Maame ma obi biara akye ma obi biara akɔ aba mfa mmra Emergency Ghana TV so. Na yɛ deɛ bɛɛza bi na ne ho aka adwam yi o. Deɛ nti ama meka saa na ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ wafinga maame eh, 60 years bi a kyerɛ sɛ n'ase nyinaa tete ayɛ hoo kyerɛ sɛ ama yareɛ bi koraa ba ne so a ɔdɔfoɔ wei deɛ ɛwɔ sɛ wonhwɛ story na story wei deɛ wotwa mu kɔ a woayɛ wo ho. Ɛne efiewura bi nso a mmeranteɛ bi nso aba abɛhan dan na aberanteɛ bɛhan dan ɔde nnipa du na aba abɛtena dan no mu. Nea kɔhwɛ nnipa no a ɔkɔhan dan no ɛ saa nnipa du no a ɔde wɔn aba abɛka ho no wɔn yɛ deɛ bɛn? Wɔn yɛ wɔn joine group bi anaa deɛ bɛn nko ara nti na single room nnipa du nko ara na akɔ akɔtena mu. Nea nkɔ akɔhwɛ saa maame ɛyɛ 60 years no a saa papa yi nso afenga no no Ɔno nso, ɔyɛ ne yere? Anaasɛ ɛyɛ akɔnnɔ bɛn nko ara na ɛbaa ne mu nti a otumi fingaa maame no ama no ase anaasɛ yareɛ kɛseɛ bi aba ne so? Nti wo deɛ yɛnkɔ nkɔhwɛ mmra, na yɛba nso a, ebi saa ntoasoɔ nso a wobɛyɛ dɛ wobɛsan atie. Mepakyɛw yɛfrɛ me Maame Doris Attah. Aunty Doris yɛ bi ka ho yɛ bi ka ho. Mepakyɛw yɛfrɛ me Maame Doris Attah. Ok awia yi. Awia yi deɛ Maame Naa mepakyɛw ɛnora me baa ha de m'asɛm kakra bɛto w'anim. Kɔ kɔ w'anim kɔ w'anim w'asɛm no so. Na anɔpa yi na me san baa sɛ me Ae kɔ anɔpa yi w'aba nnora wo bae asɛm ne sɛn. Asɛm no ne sɛ ɛɛ maame bi a ɔyɛ adwuma wɔ appeal court yɛfrɛ no Paulina me ni no bɛɛ 3 4 years ni a. Ɔma me adeɛ, me ma no adeɛ tɔ. Wofiri nneɛma. Mefiri nneɛma kɔ office office nti me ne no dada. Nti ɛmaa ne nkɔmmɔdie, mekɔ no office a yɛn nkɔmmɔdie mu no ɔnni kunu me nso menni kunu. Oh nti mmerɛ bi a ɛnkyɛeɛ koraa mefa no sɛ last year or mefa no sɛ mefa no sɛ 2018 biribi saa. Ɛna ɔse oh ɔwɔ abranteɛ bi a ɔne no adi agorɔ akyɛ ɔne ne yere nyinaa na ne yere no afirim ne yere no afirim na ɛnyɛ saa koraa deɛ a nyɛ sɛ na ɔne ne yere nyinaa yɛ fine anka ɔno ara koraa ɔne no bɛtena nanso so no akɔyɛ sɛ wɔn yɛ nnamfo ansa na ɔbaa no firi ho nti no ɔyɛ very good nti ɔde no bɛma me nti ɔkae ɔka toa so ara bɛyɛ 2 3 months time one day mekɔɔ ne office a mekɔdaa ne ka ne nkɔmmɔdie nkɔmmɔdie mu, oh sister nnɛ wo ho ayɛ me fɛ dodo. Today I will give you my brother's number. Ɛna ɔgyee me number ɛna ɔsɛ ɔde bɛma no afrɛ me na ɔne ma ɔne no akasa fa me ho koraa dada. Nti ɔgye me number nti bɛyɛ 3 4 days me receive saa number no. Papa no frɛɛ me a yɛfrɛ no Noah Enche Dadeɛ so Secondary School Beza. Yɛfrɛ no Uncle Noah. Nti ɛno mu no na me ne no kasa phone so na me ne no kasa phone so. Nti bɛyɛ 3 4 months time ɔka kyerɛ me sɛ in fact ɔwɔ ɛɛ Takoradi ɛna ɔkyerɛ adeɛ Shama Takoradi nea transfer no aba dadeɛ so hɔ. Nti no ɔba station hɔ abɛhwɛ hɔ. From there no ɛyɛ weekend ɔbɛba abɛsra me na wabɛhwɛ me nea kasa phone so akyɛ. Ɛna ɔba bɛsraa me nti afei na kyerɛ sɛ yɛhu yɛn ho. Kyɛ wɔ mu ara bɛyɛ 3 4 months na wɔ sɛ me nso mekɔhwɛ no station hɔ wɔ Enche dadeɛ so hɔ na me nso mekɔhwɛ no baabi a ɔteɛ. Ɔtwɛn me ara na m'ani ngye ne ho infact maame Naa na m'ani ngye ne ho na m'ani ngye n'appearance ho na Ee, ɛbaa sɛ. w'ani nnye deɛ? Na m'ani nnye n'appearance ne ne Appearance ne attitude deɛ? ho. Hello. Sɛ ne nipadua ne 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 nneyɛe na mempɛ. Enti meka kyerɛɛ me nua no sɛ in fact m'ani nnye papa no ho saa. Ɔse Doris don't do mistake he's a nice man. Ɔkaa no borɔfo saa. Sɛbi sɛbi me nua no ɔnim ɔyɛ ɔyɛ sremni no ɔyɛ awuraba kama. Don't do mistake the man is very good ɔbɛhwɛ wo very good paa. Na mo Asantefoɔ deɛ ɛmfa sika nha no na ɔtra wo ahwɛ. Na mese mate nti no fact menwusa ne sika. Ɔkaa sɛ memmra no ɔbaa me spendee paa na mede kɔsraa no. Nti ɛno akyire no mese okay mehwɛ deɛ Nyame bɛyɛ. Nti baa sɛ ɔsɛ me nso mekɔsra no no na mempɛ sɛ mekɔ ɔfrɛ me phone so koraa memfa na me ho ntere me papa. Nti no ɔno nso so adamfo bi abɛsra no a yɛfrɛ no Jonathan ɔno nso firi Takoradi yɛayi no aba dadeɛ so hɔ na wakɔtena n'adamfo no nkyɛn a ɔno nso repɛ no accommodation na kyerɛ sɛ waka me ho asɛm akyerɛ no nti ɔne no frɛ me nti man no nso convince me ara sɛ me mmra ɔyɛ good ɔyɛ nice man na even ɔyɛ Methodist ni a ɔka mpanimfoɔ ho a ɔbɔ mpaeɛ a Nyame ayi akyerɛ no sɛ me kunu ne papa no nti ma menyɛ mistake ma me ma biribi ɛha me nti megye toom na afei maa metumi kɔɔ hɔ kɔsraa no nti mekɔɔ hɔ kɔsraa wɔn no in fact sɔfo no deɛ mekɔɛ no wɔkɔ Takoradi nti up to now m'ani nim no menni no na ne picture. Ɛna Noah yi yii ne phone so de kyerɛɛ me sɛ m'adamfo Jonathan ne picture ni. Na me sɛ oh ɔyɛ nice man. Nti sometimes ɔyɛ biribi na mempɛ a na mafrɛ no sɛ w'adamfo yi menhu no yie o. Na wato me fo a saa na ɛkɔyɛeɛ. Nti ante na mpakyɛw mɛtumi atoa so anaa? Ah me tie o, na wabue w'ani no kakra ma me. Mepɛ sɛ mehwɛ w'ani kosua no, ɛyɛ me fɛ paa. Nti wo deɛ ɛyɛ a te w'ani no ma me sɛdeɛ mate me deɛ no. Haa, toa so ɛ. Enti mepaakyɛw, ɛyɛ early January ɛɛ February this year yi, ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ wɔn reba workshop bi wɔ Kumasi ha. Ɛyɛ Kumasi Noda Hotel ɛwɔ Adwo kwan so. Enti ɔreba bi no, ɔno koraa Kumasi onim ha papa na me so o, woba fie a me ne wo bɛkɔ akɔgya wo. Nti ɔbaa Friday anwummerɛ ɔso ɛna ɔse ɛm sɛ Wednesday, nti Thursday na me ne no kɔɔ saa hotel hɔ. Nti on Saturday ɛna efiri hɔ. Nti efiri hɔ na ɔbɛsene kɔɔ ne kurom ne dadeɛ so hɔ for Monday ɛna ɔkɔɔɛ. Nti ɔkɔɔyɛ no, menim mekɔɔ kurom. Mete kaa mu traffic adum na mahu man yi sɛ wɔwɔ Kumasi ha na wabɛyɛ shopping ɛdan ho nneɛma mo anim a Plɔmbere ho nneɛma a asɛ yɛde yɛ dan ho adwuma na wafa car dropping ɔloodu ɔne wɔn loodu na mehwɛ ne din mete ah ɛnyɛ papa yɛ me nunu yi oni na nti ofiri dadeɛ so ɔbɛ Kumasi ha ofiri ha nkɔ ɔyɛ nkyɛn wɔtumi aba ha aforo car ɛkɔ wɔamfrɛ me ama me fie na mefrɛ abira yi sɛ frɛ papa na ogyina hɔ no ma me mete car mu di traffic mu. Frɛ papa no ma me, frɛ papa no ma me. Ɔfrɛɛ no, ɔtwaa n'ani, ɔhuu sɛ mmea no. In fact, wohu sɛ nnipa anim asesa a, ayɛ biribi bi sɛ wafɛre a wohu. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ne fon ani adum ɛna ɔde aba a ɔde kɔ na sukuu nneɛma mpo ɛna ɔbɛtɔɔ ɛna ɔrekɔ. In fact, ɛfiri da no, mehunu sɛ mayɛ mistake. Mehunu sɛ mayɛ mistake bebree because maame no deceive me akyɛ. Upon sɛ na ɔmo convince me, ɔmo convince me, ɔmo convince me but na me ara me hunu sɛ ɔnyɛ right person, ɔyɛ very wicked, me hu no saa but ɔ pretend sɛ ɔyɛ angel, so wahunu o, nti nom no na nansa yi a yɛbɛkɔ knock down. Me frɛ no sɛ me yare ɛna me se me kɔ hɔ pharmacy akɔpɛ aduro atɔ anom ahwɛ ansa. Nti me kɔ tɔ aduro no nom yɛ na afei mahu sɛ afei koraa na yareɛ no ayi ne ho kɛse. Na me frɛ no sɛ ei me koraa me feel sɛ me kɔtɔ aduro no a me ho bɛtɔ me o but still a afei koraa na me te pain no kɛse. Ɛna ɔse oh ɛneɛ kɔ herbal hospital. Ɛna me kɔɔ maame Grace Boadu hɔ sɛ me pa no kyɛw. Manya infection kakra nti wɔn maa me nnuro bebree sɛ memfa mɛ treat for one week or two na akyire me nsan mmra na me san complaini a afei wɔn bɛyɛ lab na wɔn ahwɛ problem koro a ɛkɔ so saa nti in fact nnuro no na ɛdɔɔso pii na me ankasa no herbal no mempɛ papa nti no but me nom yaa no mehu sɛ asɛ ɛyɛ ama manya problem ɛna me gyaeɛ ɛna meka kyerɛ sɛ manom but me ho antɔ me ɛsɛsɛ koraa no me san nya different problem. a asɛ me anya pressure nti no nso makɔ private hospital for for pressure nti no seesei knock down me te fie obi a ɔyɛ nipa papa mpo na abɛfrɛ no phone so sɛ wode ɔde wo car ɔnsɛnde wo hundred cedis ɔno nso bɛka kyerɛ wo sɛ wɔte fie ɔne ne yere ne mma kura nya deɛ nti na me ho kyere me papa nti me frɛ no sui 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 brɛ ansa na ɔsɛnde me 600 nti ɔde 600 ne sɛnde me no it's like manfrɛ no ama na amfa biem until sɛ Yɛbue sɛ final student a wɔyɛ SS a wɔba out no mmɛtwerɛ no. Na kyerɛ sɛ wakɔ Takoradi. Nti ɔnim sɛ mate sɛ sukuu abue no deɛ mɛba ɛhɔ. Ɛboa ɛɛ de sɛn dadeɛ so hɔ abɛhwehwɛ no nti. Ɛna Doris wofrɛfrɛ me sometimes mefrɛ no a na obi areceive. Nti ɔhu sɛ m'ani abere. Nti afei no na afei akɔyɛ sɛ ɔbaa gyimifoɔ. Ɔde n'ano afefa me ho na mese mepaakyɛw mete wo nka kyɛ mefrɛ wo a womfa. Sometimes obi na ɛfa wo call na mama no message sɛ ɔnka nkyerɛ wo sɛ sei ne sei ne sei ne sei. So ahu nti sɛ wote anaasɛ wonte a sei na ɛkɔ so me ho ntɔ me meyare. Ɛna ɔsɛndee me 200. The following month na ɔsɛndee me another 200. Ante na up to now ebesi nnɛ. Na yare a meyare seesei no deɛ nti a m'ani abere no Kyerɛ sɛ ɛhyɛ aseɛ no koraa deɛ nokorɛ ne Nyame anim sɛ ɔbaa mepɛ kunu deɛ nanso Nyame anim nie mehyɛɛ da ho sui sɛ mabɔ mpaeɛ wɔ awareɛ ho ara kyɛ kɔ mfie du ne akyire nti me kunu paa Nyame makɔ mmɔ pa mpaeɛ mafa ha mafa ha afa ha nti me kunu nie mesu papa. Nanso yɛakɔnvense me sɛ obi nnim Nyame akwan, memfa na mese yoo Nyame bɛyɛ. Ɛno nti mekɔɔ deep ma ɔno nso so adi me nya papa. Na seisei mante na me problem ara ne sɛ seisei yɛntumi nkɔ kwan so, me sika mpo ahye, bank bosea ahye, yareɛ yi nti. Eno me ba, sɛnea wosi ka asɛm no, judge ya sɛ me me ho pere me kakra. To bo ase, woanya mfie sɛn? Manya 52 years. 52 years, na wo yɔnko baa na bɛkamfo bɛrima de ama wo? Me ne no baabi a obi ntumi yɛ introduction. Ɛna me me bisa wo sɛ 52 years, wo so woyɛ Kristoni, wobɔ mpaeɛ fa w'awareɛ ho, gye sɛ wo yɔnko baa na ɛkɔnɛte wo sɛ papa wei ɔyɛ bɛza, hɛ, ɔyɛ adwuma wɔ sukuu wei mu, oh ɔyɛ paafa. Dɛn nti na ɛwɔ sɛ wo yɔnko baa na ɛkamfo bɛrima ma wo? Sɛ barima no nya a, adɛn na ɔno mfa? Na me menhyiaa bi sɛ waka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me. Wonnya bi. Nti menim sɛ. Ma, dabi to bo, na wo, ebi mma w'akwaa mu. Na ebi mma m'akwaa mu. Adɛn, asɔredan hɔ mmarima no asa? Mmarima wɔ hɔ paa. Nso obi mmɛsɛ wo pɛ. Dabi. Na bɛyɛ dɛn wohu sɛ w'adamfo no kamfo ama wo no, na papa no turodoo ɔpɛ wo? Wobɛyɛ dɛn hu? Nti menhunu a mahu sɛ m'adamfo no hyɛ aseɛ na ɛyɛ biribi na ɔne wɔn repɛ wɔ me hɔ. Biribi ne deɛ he? Bɔne na ne wɔn repɛ me adi me, kyerɛ sɛ ɛno na aba m'adwene mu a ɛma mede aba ha sɛ ɛyɛ me nwanwa. Mehwɛ m'adamfo no a ɛyɛ Paulina no a, na mehwɛ no Noah no a, kyerɛ sɛ sometimes mekɔ m'adamfo Paulina office a, Ɔfrɛ Noah na ɔde to loudspeaker na metie Noah kasa a, na meyɛ me ho te sɛ deɛ mante a. Na akyire mefrɛ Noah na the way ɔsi ne me kasa no a, na mahunu sɛ there is something is going on somewhere. Paulina na kyerɛ Noah deɛ ɔmfa nyɛ me. Paulina na asɛe n'adwene dada. Paulina menim sɛ ɔno na ama biribiara asɛe for the Dabi. meantime. W'adamfo atamfo ama wo. Wofifiri nneɛma na ade akɔ court. Ɛna wanya adamfoɔ, ɛmaa baabi a yɛbɛkɔ biara yɛdi nkɔmmɔ nti ne yɛanya yɔnko na wakamfo ama wo ka 52 years deɛ dɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ wo ne papa no kɔ kɔhyɛ hotel dɛn na ɛkɔɔ so wɔ hotel hɔ wo so woyare dɛn yareɛ kwan bɛn so na yareɛ no faa so bae ɛyɛ dɛn yareɛ na wako ara ma wo dwetire nyinaa bɛsa asɛ wode wada wodeɛ bue ani bue ani na menhunu na papa no baa mede apam no. Kakra sɛ ante na manya 52 years. Sɛbesɛbe, nyɛ ɔno nko ne barima a waba m'akwaa mu. Anka menim nyansa nim sɛ mmarima yɛ daadaafoɔ. Ɛno nti, Ebinom, wɔn a nyɛ mmarima wɔbu nyina. kwasea akɔ no mfa wɔn ho nni. Na wei deɛ, anka m'ani ate. Enti sɛ wɔbɛsraa me oo, sɛ mekɔsraa no oo, bosome bɛyɛ nson a, sɛ ɛkɔ eight months a mehyia no no, na ɔmfaa me ho nkaa me wɔ mekɔsraa no dadeɛ so hɔ oo, Enti sɛ ɔbɛsra me wɔ ɔmfaa hɔ no oo, na mama ɔnyɛ me hwee ba, da. Woakɔ sra no nti na wokɔ sra no wɔ ne fie a dɛn na akɔyɛ weekend no wokɔyɛ dɛn sɛ ɔnwe wo wokɔ hɔ once akɔyɛ dɛn sɛ ɔnwe wo ka mobɛtumi adi nkɔmmɔ wɔ phone so anaa. Oh sɛ na ɛfɛ sɛ ɔse kyenkyen a memɛhwɛ deɛ ɔteɛ. Nti wokɔhwɛ bae anaa kɔhwɛ kɔdae. Manna hɔ me ne no anyɛ Okay hwee da. na ɔbaa wo hɔ nso ɔbɛdae. Ɔbɛda me hɔ yɛanyɛ hwee da. Nti ɔbɛda wo hɔ ayɛ deɛn sɛ monyɛ hwee. Nti ɔba bɛda hɔ ayɛ dɛn? Ɛduru weekend a, ebinom kɔ wɔn yerenom hɔ, ebinom kɔ wɔn kununom hɔ, na aka ɔno nko ara wɔ sukuu hɔ, nti ɔno nso bɛba me hɔ. Nti ɔba a dɛn na moyɛ? Dɛn nkɔmmɔ na moyɛ? Sɛ ɔmmɛyɛ hwee. Paa, yɛdidi. Modidi, aduane nko ara? Ɛnyɛ nnasɛm. Saa. Na mokɔpɛɛ dɛn wɔ hotel hɔ? Dɛn na ɛkɔɔ so wɔ hotel hɔ a wowiei na so ɔyare, ɛna papa na ama wayare, ɛna no, dɛn na ɛkɔɔ so wɔ hotel hɔ? Hotel no problem ne sɛ, mese wamfa me ankɔhyɛ hɔ sɛ ɔkɔyɛ me biribi. Ɛyɛ ne school program na ɔbɛyɛ ɛyɛ nfa sɛ business baa workshop nti me kɔɛ wɔn dɔɔso bebree bi firi north ne ade wɔn dɔɔso na wɔn baa workshop nti hotel hɔ nyinaa yɛ ma wɔn guo bebree nti ɔno ɔkaa sɛ me nkɔ gya no na me kɔɔ bi na hɔ na me me ka sɛ ɛhɔ na na nkɔɔfoɔ so pɛ sɛ nka ɔne me yɛ bi. Baabi twɛn no dɛn na esii? Mempɛ sɛ Berza bɛba so na asɛm no asesa. Efunu no ani abue. Dɛn na ɛkɔɔ so wɔ hotel? Sɛ Bezos reba program na workshop a, adɛn mo yere mo nso ba workshop? Anaa mo mpenafoɔ nso ba workshop? Dɛn na esii hotel hɔ? Ayo, kyerɛ sɛ wɔn gya wɔn yere no hɔ na wɔn de wɔn girlfriends aba. Mate. Dɛn na ɛkɔɔ so? Mate aseɛ. Dɛn na ɛkɔɔ so wɔ hɔ? Dɛn na wohui? Mama, dɛn na ɔyɛe? Nti na minnim mpo sɛ obetumi abɛyɛ me biribi. Na deɛ mehui ara sɛ ɔbɛdaa me so, na infact ne nsa na ɔusuiɛ, na paa me bɛɛma deɛ ɔne manda. Ayi David Mensah wɔ he? Eno, ka asɛm no yie, mɛnye nam. Wo se hotel hɔ na ɔtɛmtee wo, ɔtɛmtee wo sɛ sɛn? Ɛnna mihuu sɛ asɛ adwemmɔne aba ne tirim pɛ sɛ ɔne me da. Na wo ne barima kɔhyɛ dan mu na moreda ama ade akye a, adwemmɔne mma, adɛn ɔyɛ plywood? Sɛ me ne no ada da baako mu ara kyɛ ɔntɛmtee me da, nti na minnim sɛ ɔbɛtɛmte Enti me. da no, dɛn na ɛbɛhyɛɛ ne mu a wɔbɛtɛmte Ɛno wo? na mintumi nhu deɛ ɛbɛhyɛɛ ne mu. Nti deɛ wohui ara na ɔbɛdaa so na wowɔ no to twɛn? Manwɔ no antwe antwene, kyerɛ sɛ ɔrekisi me na ɔde ne nsa reyɛ sɛdeɛ ɔde rekɔ. Wo sɛ nnɛ wontumi nka nna yɛyɛyɛ nna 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 na waba a me deɛ me nso bɛka nna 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 menhu deɛ ɛkɔɔ so o. Wo se papa no ama wo yareɛ. Yareɛ nso deɛ wɔ sɛ yɛhu baabi a yareɛ no fire. Papa yi nso wo ka kyerɛ sɛ ɔne wo nae. Ɛɛ Holly ɔne wo nae. Fefe na ɔfefe w'ano. Fefe ma me na mo kɔm baabi. Na ada no hotel bi na ɛbɛhyɛɛ ne mu ɛna ɔbutuu so. Mebisa wo sɛ ɔbutuu wo so no dɛn na ɔyɛɛyɛ a na wode rebɛhyɛ no sɛ ɔna ama wanya infection, wanya yadeɛ. Ɔno krakye nie o. Ɔusuu ne nsa. Mo anim a mepɛ makyɛw de fingaa me kakra. Na ɛno mu adeɛ kyeeɛ na mese ah asɛ me ti pain wɔ me private part. Ɛne ɔfinga kyɛe. Ankyɛ saa. Me sɛ no ɔfinga kyɛe. Na bɛɛma bɛ finga na ɔde adie yi bɛyɛ adwuma no ɛnyɛ ne nyina nyɛ ade korɔ. Wamfa ne bɛɛma ne ma anyɛ. Me se sɛ ɔso yɛ kristoni nti wo ma ne ho kwan ma ɔne wo nna. Ɛno koraa Na na wo m'ani kɔ na da me ho mpa so so o, ma. na m'ani na me ho so. Eno ah adɛn ɔde ne nsa awurawura fa wo hɔ na wonte. Saa da ɔntɛnte me saa da. M'asɛm no deɛ mepɛ sɛ meka wo deɛ yɛ dinn na tie me. Wo sɛ woyɛ Kristoni nti na wopɛ sɛ ɔyɛ wo ayeforɔ ansa na mobɛhyia na magye atom. Na wodii n'akyi kɔdaa hotel a wo ne bɛrima ɔyɛ bɛrima ɛhe egya ne petrol enti ɛbɛtumi ahyia a hwee nsie. Wo nso woanyini, wonim sɛ, 'Ah, meyɛ Kristoni. Ɛwɔ sɛ metoto m'akwan yie. Me ne bɛrima hyɛ dan mu ara, hyɛ dan mu na mayiyi me ho na me ne no da. Ɔnyɛ plywood. Woahwɛ a ɔbɛpem wo. Wabebutu wo so. Wo se wanyɛ adwuma na ɔfengaa wo. Na ɔfengaa wo na nka ɔyɛɛ adwuma no a, kɛ ne nyinaa nyɛ simple. Finger ne adwuma no. Ɛdɛn na finger deɛ ɔmaa no kwan? Makɔ ne nkyɛn akɔda ne nkyɛn 4 days. Weekend bi ɔba me hɔ a 3 days ansa na wakɔ. Atoa so ara kyɛ. Nti nyɛ sɛ ada no Ɛna nko me ara. se, wo se womma ne ho kwan ma ɔne wo nhyiam. Finger deɛ ɔbɛma ne ho kwan sɛ fa wowɔ, fa wowɔ, fa wowɔ na ɔde wowɔ na ma ɔwere yɛ bi koraa ma ɔwere koraa didi na ɔde ahyɛ hɔ na bɛwie wo nyare sɛn? Na nea agya poli wɔ yi wode maa no pem ya na nkasa na fa wowɔ fa wowɔ na woda hɔ fa wowɔ sɔfo fa wowɔ fa wowɔ na 52 years na agye no simple saa you know wowie bɛka kyerɛ sɛ ɔma yare sɛ wo so woagye w'ani baba sɔfo ogye sɛ wosiri na mboa Meboa deɛ monka nkyerɛ no sɛ meboa. Wo sɛ womma ne ho kwan sɛ ɔnyɛ adwuma yi. Finger deɛ woada hɔ ama fa wowɔ fa wowɔ atiti wo ara ma ɛno so kora pira wo bɛpira. Ɛno fɛ na awie aboe pira. Ɛno kasa ho ɛ. Nti wowie na kyerɛ sɛ wawɔ bere wama hɔ nyinaa wɔtere wɔtere. Dabi nyɛ ka na mebisa. Mese otitiw wo otitiw wo wieɛ no dɛn na esii? Mese na adi 3 days mete Wo deɛ sɛ. bɛn me kasa mu mente wo nka o. Adi bɛyɛ 3 days na mete sɛ asɛ mete nka sɛ manya problem wɔ me me private part nti me kɔɔ pharmacy sɛ mepɛ ɔmo akyɛw mete sɛ manya infection nti ɔmo ma me aduro nti ɔde aduro no maa me a in fact me startee sɛ me take tablet no ɛna afei na mete pain ne kɛse na afei mete pain ne kɛse. Nti ɛno na ɔkyerɛɛ me sɛ menkɔ Maame Grace Boadu, ɔno mpo wammɛnhyɛ, ɔno na ɛkaa sɛ Herbal Hospital, na mesɛ okay, ɛnna mɛkɔ Maame Grace Boadu Hospital. Ɛna mekɔkaeɛ. Eno, wogye di sɛ papa no finger nko ara na ɔfinger wo anaa ɔyɛ adwuma no? Daabi, daabi, menyɛ akora, me, ɔnyɛ sɛ ne deɛ ka menka, daabi, daabi. Nti finger nko ara? Baagye Na ɛno akyi no a ɔfinger wo no, wodaa dɛn na asi? A wo se finger kakraa yi a papa de titiriw wei ɔntaa nyɛ kakraa bi a ɔyɛɛ yei wo se wama ayare ama ogya tire nyinaa hye eh krakye ni nso me bɛyi pocket lawyer ɔbɛka sɛ bɛyɛ dɛn na ama me bɛka sɛ me na mede ama no me koraa me wee finger eh sɛ ɔfinger kakraa bi Ti finger baako pɛ a Beza yɛɛ yei ɛna ahye wo dwetire nyina yi? Anaa ɛno akyi no biribi wom honhom fam bi anaasɛ honam fam bi wɔ hɔ a ahunta a wonkae? Na finger wei deɛ ɛntumi mma wo dwetire nhye saa. Ante na ɛno nti na mede aba FM station. Dɛn na asi akyire yi? Deɛ asi akyire ne sɛ. Maka akyerɛ no several times na even Maame Paulina no koraa mafrɛ no aka akyerɛ no sɛ Sister Paulina I'm having a problem o, I'm having a very big problem na maka akyerɛ w'abrada no sei ne sei na ɛkɔ soɔ after sɛ menyaa infection no matiri tiaa na ɛyɛ sɛ deɛ ɛrekɔ no a even na me feel sɛ ɛyɛ normal one nti na me feel sɛ ɛnyɛ problem nti nka me koraa no nka me mfrɛ no nka me ara mɛtiriti m'adeɛ asɔn de me sika a ɔmfa ne ho nkɔ. But deɛ ɛba akyire a ɛma me hu sɛ ade no ɛrekɔ akɔyɛ me problem ma seesei ante na me sika nyinaa ahye na bank loan a makɔgye nyinaa ahye a yɛrefrɛ me da a meka ne sɛ me so daeɛ hu ne vision mu sɛ aberanteɛ ne me bɛda a na yareɛ no asan aba a me ne wo kasa yi mehunu amane a doctors ayɛ ama ayɛ lab ahodoɔ nyinaa wɔn nhu yare korɔ a wɔntumi ntiriti ma me a me Ɛna me ba, wohyia Beza na Beza ne wo da honhom mu. Daabi. Bɛn me, wo deɛ kasa me ho, wo deɛ. Daabi. Na Beza ne wo da honhom mu. Daabi. Wo deɛ deɛ wode hyɛ w'anum no fa to hɔ ma me. Na me maame Doris no, Auntie Didi. Mepaakyɛw, ɛno deɛ na Me mehu ba. na na akɔyɛ sɛ ɔntumi me, na ɔntumi me. Na Ɔntumi wo sɛn? Ɔntumi nnya me ho kwan. O, w'ani yɛ dene paa. Na m'ani nyɛ den. Wode Na bɔɔ kyerɛ sɛ atirimuɔden. ɔyɛ Kristoni na bonsam nsa ka wo a, afei na na ɔtumi ayɛ Ɛnneɛ na finger no ayɛ kɛse. Na asɔre a meyɛ Kristo na meyɛ kronkron na ɔntumi nnya, ɛntumi nnya me hwee. Na me so daeɛ hu no koraa na ɔntumi nya me hwee. Ok mate ase nti wo pa kyɛ sɛ ɔfinga a wo wie yɛ no wo da a wo hu no. Saa. Wo hu no kwan bɛn so. Me se me hu no sɛ ɔno nie Noah ni no ɔne me ahave sex na afei me yareɛ no asan aba kɛse a me tiri ti a Na kyɛ sɛ ɛkɔ. physical deɛ ɔne wo na Daabi. honhom mu na ɛsɛ sɛ ɔba ne wo bɛda bɛsa ne wo bɛda. Akyɛ from February m'ani nhuu no biom. Wo nyini sɛ wo a wo wɔ saa problem anaasɛ ɔdɔ no a Woanya ama Noa nti wode Noa ho dɔ ahyɛ wo mu ara na woda wo so daeɛ a sɛ Noa ne wo abɛda honhom mu. Ante na mese Nyankopɔn anim na mete sɛ mempɛ ne saa oo mempɛ ne saa ade na ɛha me no ɛyɛ problem paa. Dabi mama to wo bo yɛnim sɛ ɛha wo but ɛwɔ sɛ yɛn nso a yɛtie no yɛte aseɛ yie mese wonnye nni sɛ Ebia ɔdɔ a wowɔ ma Bertha na wode ne ho adwendwen ara kɔ daeɛ mu na wose ɔne wo bɛda. Mehu no saa deɛ a, na adeɛ kye a, na me yareɛ no ayɛ kɛse. Wohu deɛ adeɛ a? Enti mese mehu sɛ mehu mehu no wɔ me dream sɛ ɔne me have deɛ a, ɛno deɛ adeɛ kye a me ti pɛn, me ne wo kasa nyina me ho rekyere me papa. Na dwane ɛ, obi ba honhom na ɔne wo bɛda a, yɛ a dwane ɛ. Mentumi Sɛ woabɛn. Mentumi nnwane. Adɛn? First deɛ na metumi dwane. But sɛsɛ ɔfinga wie yɛ no wo gya no adum. Da bia ɔne wo bɛda honhom mu mprɛ dodoɔ sɛn. Me bɔ ne din aka asɛm koraa sɛ me bo fu na me hyia obi na me ka ne ho asɛm koraa na me mention ne din sɛ adeɛ ɔde abɛyɛ me ni a ada na that night ɔne me ba bɛ have a set ama me areɛ no asan aba nti me problem no nyɛ saa nka me gyae n'akyiri die koraa ɔnfrɛ me me nso me nfrɛ no ka ɔnfa ne ho. But seesei problem a me face no, me ma bɛɛma ɔnkɔfa ɔbaa bi nkɔware no nkɔtena baabi na me me nsɔfa ntena ha. But seesei woka sɛ memfa hundred cedis koraa nkɔtɔ aduru a, menni bi. Ɔno ahu me personal ɔbɛhu sɛ masesa, nyɛ sei na meteɛ. Infection no ɛte sɛn? Ɛno kyerɛ me ɛ. Infection no sɛn na asi ayɛ wo a sɛ bɛrima finger wo awie ɛno akyi wo sɛ ho ne wo hu ɔne wo bɛda ahyew dwetire nyinaa ma bank bosea a infection no ɛte sɛn doctor foɔ se sɛn. Doctor se plus no yɛ kɛse but wɔn ntumi nhu ade korɔ mmɔ din sɛ ɛyɛ wei ɛyɛ wei ɛyɛ wei ɛyɛ wei wɔn ntumi mmɔ din nkyerɛ me deɛ wɔn ka sɛ plus no yɛ high ti nnuro a wɔn twerɛ ma me ne boɔ den papa me nom a ɛnka no hwee me ho ntɔ me. Woaka akyerɛ wo yɔnko Paulina? Maka akyerɛ no. Ɔse sɛn? Ɔse ɛyɛ spiritual. Ɔyɛ dɛn hui? Deɛ ɔka kyerɛ me ano no. Na wo nso woammisa no? Mepaakyɛw, daabi. Na Benza anka wobɛware, wonim ne kurom, wonim n'abusua? Mennim obiara. Na anka wobɛdan aware no? Ɛno na anka ɔde me nso, ɔse ɔde me bɛkɔ hɔ ansa na yɛaware. Berɛ bɛn na ogyaa wo fɛre? Ɔfrɛɛ me, ɔfrɛɛ me deɛ, mefa no sɛ bɛyɛ 3 months ni deɛ, memfrɛɛ no da, ɔno nso mfrɛɛ me da. Adɛn, wohuu sɛ infection aba nti na wodwane anaa? Ɛnneɛ no, ɛbɛyɛ sa. Ɛnna ebia. Kɔ ne hɔ ɛ. Mempɛ no saa. Adɛn? Mempɛ no saa. Nti dɛn na Beza baeɛ nyɛ ma wo? Mese meyare, me ho tɔ me a, ɔnkɔ. Ɔmmɛhwɛ wo. Saa. Na wogye di sɛ ɔbɛgye atom sɛ saa infection no ɔno na ɛde maa wo deɛ? Ɛnneɛ na mebɔ ne din, nyɛ ɔno a ɔmmɛka. Memmɔɔ obiara din. Ɔno na mabɔ ne din, nyɛ ɔno a ɔmmɛka. Na menhu deɛ mɛyɛ. Ɔwɔ sɔfo. Ɔwɔ paa meda ase. Ɛnokwasɛm ni yɛnya nya bɛɛza deɛ. Na deɛ me meka nyinaa ne sɛ, ɛnokwasɛm ni, me, me, me nua bɛn, madi ne ho yaw paa. Madi ne ho yaw, madi ne ho yaw paa sɛ obi a ɔwɔ mfeɛ 50 ne akyire deɛ. Ka sɛ saa berɛ yi deɛ age aduro yi na wotra ase sɛ obi na intro, eh, introduce obi ɛmfa no ma wo. Na n'adamfo Paulina no, yɛ blame Maame Paulina ɛnyɛ yie. Di, eh, because Maame Paulina deɛ, me, me feel sɛ ɔno deɛ nka papa bi na ɔyɛ dɛn, ɔyɛ o, ɛna ɔde, ɔ introduce maa ne maa wo no so no, wo nso w'ani gyee ne ho. W'ani gyee maa no ho, ɛma wo ne ne nyinaa ɛna, ɛna ɛte hɔ. Wɔba bɛsra wo, wo nso wokɔ kɔsra no, a wɔno bɛza wɔno wɔkɔ ne workshop koraa, ne mpra wodi n'akyi deɛ. Menim sɛ sɛ bɛzafoɔ wɔn kɔ a ɛhɔ, ebi a hɔ nso yɛyɛ introduction saa. Ɔpanin Noah good afternoon. Afternoon. Wada homa wonim Auntie Doris? Eh, menim Auntie Doris. Sisi a so auditors wɔ mu, ɔma yɛ so busy. Time Oh, na time mesɛ ne nyɛ. mesɛ mesɛ ɔma me sema kakraa bi. Wei deɛ Time menkyɛ ne nyɛ. koraa. Men menkyɛ. Ɔse wama no infection. Wowie nso a wode no asi no parking. Ɔse dɛn? Wama no infection. Mama na abɛde. Infection. Ɔse wode wo nsa bi awowɔ n'ase a fa wowɔ fa wowɔ ɛwɔ hotel bi a wode no kɔ hyɛeɛ owieɛ no wapira wapira ma nnuro a dɔktafoɔ twerɛ nyinaa ne ho ntɔ no wo so a wode no asi no parking. Aha tee sister nkyɛ ma me nkasa sisi a ehu sɛ mewɔ adwuma mu. Ma me ma me gyina no mentumi nye wo nyɛ yi awo ma me gyina baabi kakra na menka nkyerɛ wo sisi a mayɛ busy awo time no maka kyerɛ wo nyimpa dɛ nkyɛ no bere ɔyɛ kakra but sisi I have to stop and a lot of people are on me okay ma me nkyerɛkyerɛ mu eh hello. Ɔpanin mi tie. Eh ma ɔtee dɛ. Hmm Doris na ma ɔdze me rokɔ no, mepɔkyɛw o, eh, through eyi Paulina, Auntie Paulina na medi ho no, wɔatse ase? Mpakyɛw Hello? eh, mate ase, metie wo Auntie paa. Paulina na medi ho no, na medi ho no, me yere, na me yere ewu bɛyɛ about a year and half ago, ntsi mede to Paulina n'enyim, na Paulina ka kyerɛ me sɛ, oh, ɔbɔ hwɛ ibi da ama me na menya aboterɛ nti no mu no na mede huu Doris na ɔkasa ne sɛ mensɛn ne me picture memfa ma no nti mesɛn ne picture no mede ma no no na pɔtɔ mɛba mɛba menkɔ baabi a mɛba nti mesɛn ne picture mede ma no no na wɔfrɛ no sɛn ɛɛ menya time na mede ba Kumasi. Hello, wotie a? Pacho metie o. Nti meba Kumasi na yɛhyia no. Nti manankasa no ewu bisa no a waba ma ha mpo twice a mamfa mo ho anka no because both of us no yɛgye yɛn ho tumi sɛ yɛyɛ Christian Christianfo yɛn have affair. We are Christian so we won't do that unless we marry. Nti Mamfa mo ho anka no but ma ɛwɔ mu nye sɛ mewɔ hɔ mekɔ conference na mekɔɔ fie meba ne fie na ɔse dɛm a mɛka kyerɛ no sɛ yɛbɔkɔ akɛda hotel hotel bi wɔ Kumasi wɔfrɛ no Nɔda sɛ woate no da. Mepakyɛ kɔ anim metie o. Ɛhɛn nti yɛkɔɔ hɔ no na. Wɔfrɛ no sɛ menye no kɔe. Ntsi menye no kɔɔ hɔ no, nna akɛyɛ sɛ ɛɛ ama na ɔno na yɛwɔ hɔ. Ba yɛwɔ hɔ no, mannyɛ biribi tse sɛ bi a menye no bɛhave affair anaa mayɛ no sei. But ɔno no see me mede me nsa ahyɛ no ho, mamma no yarba. But me so mennhu adze bi a mayɛ a mede me nsa ahyɛ no ho a mamma no yarba. Because initially no, Ansa na yɛbɔwar no koraa, yɛkɔr no sɔfo hɔ ma no sɔfo no kɛkyerɛ hɛn sɛ yenyi abotar na Doris ɔawar da, onkogu awar no, ɔnkɔ na n'awar no onkogu no ansaana yɛawar. Ma Doris mpo kaa kyerɛɛ Ibiko no sɛ no bo fuw papa no, that is Mopa hɔn assistant bi, Mopa church, ntsi no bo fuw no paa dɛ ah na ɔno na ɔawar for a longer time na ekun no ɔrokɔ hɔ, ɔannka hwee a, na ɔso no wongu awar no. Ntsi mankasa so a meyɛ metse no wɔ monkɔ dwen ho yie. Ntsi yɛfa no dɛ yɛfa no normal na yɛahwɛ ma Ewuradze bɛyɛ. Na onyim gu so wo so wonya yarba first ayɛ sɛ spiritual wɔlɛ sɛ spiritual. Na second one so wofrɛ me wo se wonya infectious. Na mese ah Doris aba infectious na menye wo nnyɛ yi na aba infectious na woanya. Na ekyi maama wo sika sɛ bɔkɔ hospital. Ebisa me sika na mede ama. Ebi nso menyi bi, mɛka sɛ ɔnkyɛ no ɔnte m'ase. Nti mo bi wei dɛ last one bɛ obisa me sika but. Sika na obisa me no, nna ɔsɛ mema no bi, but nna minnyi sika, mo so mowɔ other responsibility, menye ewu, mohwɛ nkwadaa, na mohwɛ mo nuanom nso wɔ no ho. Ntsi meka kyerɛɛ no sɛ onnya abotar. From that time no nna menntse ne nka, sesei ɔnye me nenam yi a ɔrekɛkyɛ me kyɛn. Ɔpanin, Northern Hotel no, dɛn na wode yɛɛ no? Me dɛn na mede yɛ? Meyɛ no dɛn? Bisa n'ankasa na ogya hɔ. Meyɛ no Ɔse dɛn? deɛ ɔwuiɛ ansa woabɛbutu no so, ɛna ɔsɛ ɔdeɛ ɔmma ɔmma wo ho kwan. Afei fa wo wɔ wo mma werɛ yi sɛ tie ni. Ɔse na ɔda hotel na me so meyɛ dɛn? Memma no ɔmma me kwan. Ɛɛ ɛna wobɛbutu no so. Ɛna aba aba nso a sista mebisa wo mebisa wo asɛm wonni bi wɔ hɔ meba no bisa sɛ meba Kumasi a hwan ne fie na mebɛda? Ɔse ne dɛn? Bisa sɛ meba Kumasi a hwan ne fie na mebɛda? Ɔse ne fie. Yɛ ne fie na mebɛda na sɛ me wo akɔ hɔ na wopɛ kyɛ me sɛ mede force mede force ayɛ yi a na dɛn na wopɛ sɛ woyɛ me mempɛ. Tina mebisa wo sɛ wokɔɔ Northern Hotel wode no kɔɔ Ebeezer's conference no dɛn na esii wɔ hotel hɔ anyɛ biaa wode wo mmɔwerɛ atiti n'ase. Aha mamfa bɔwerɛ mamfa me bɔwerɛ ntiti ne baabiara mamfa me bɔwerɛ before God and man. Ɔse ɛneɛ na sɛ mekotu bɛ ɔse woafenga no. Wa finger finger no fa wowɔ fa wowɔ owie wapira wapira pasaa. Sista may God forbid dɛ mɛyɛ saa ma mo nkurɔfo wɔ mo do na asɛm a ɛrekɛn. Okay. May God forbid. Mami mus Auntie Doris wotie deɛ papa no kan ɔse may God. Enti sɛ woka kyerɛ woɔ no nyɛ wo na aka kyerɛ me sɛ Sɛ mankɔ kɔmputa kɔ pharmacy tie me tie me tie me. Ee me mankasa tie me. Meka kyerɛ wo sɛ Ɔsɛ ne tie tie tie. Ɔsɛ deɛ wosi aka may God forbid na kyerɛ sɛ wosan wo ho koraa sɛ biribi sɛ nse nti ma me mmusa maame no. Ɛna. Manfrɛ wo anka ankyerɛ wo sɛ even na wo nkɔɔe wo wɔ Kumasi ha weekend yɛ baa Saturday manka ankyerɛ wo sɛ asɛ me ti pain kakra ɛwɔ me private part me feel sɛ ɛnyɛ hwee ɛna wo kɔɔeɛ but manka hwee ankyerɛ wo me ara na me kɔɔ pharmacy sɛ me kɔtɔ aduro na manom sɛ bia menim ade korɔ but me frɛ wo ka kyerɛ me sɛ saa ade na me ka kyerɛ woɔ no after sɛ me kɔɔ pharmacy kɔtɔ aduro no me nom yɛ na afei na me ti pain ne kɛse. Dabi o, Ɛna wo ka ɔse, kyerɛ me Auntie sɛ. Doris, ɔse, May God forbid, wamfa ne nsa anhyehyɛ wo Ɔyɛ ho. Kristoni, ɔka no kwa. Only God forbid for himself. Ɔyɛ asɛm o. Oh, gya w'asɛm. Ɔyɛ Ma me kasa nwie. Mpo Enti paa. wo na woka kyerɛ me sɛ infection deɛ ɛɛ ɔde sɛn? Herbal herbal medicines. Ɛna ɔde ne nsa hyehyɛe. Mpatsɔ ae. Ante Put na it to me nya him. ne nsa hyehyɛ me ntumi me me mefɛre koraa sɛ meka saa asɛm no na meyare ka menka. Me yare me hunu amane. Na na me Ɔpanin. pɛ sɛ me kyerɛ wo sɛ after that no m'akyirikyia nkɔ. Na me bɔ Noah din ka asɛm sɛ wayɛ m'adeɛ ama no ayɛ me ya. That night ɔne me bɛba abɛ have a sex in my dream. Ɛna yareɛ no aka me so a m'ani abere o. Ka me mpɛ wo bio. Ka me suro wo koraa. Me suro wo ankasa. Ɔpanin wo M'ani te. abere. Wo bae na me yare. Mefɛre sɛ mete radio so kasa o, na me ho rekyere me papa. Me sika nyinaa ahye. Bankfoɔ mede wɔn ka, wɔretwetwe me. Wofiri sɛ woawie, woafa ho kɔ. Woyɛ bɛrima, wokɔpɛ ɔbaa foforɔ aware. Nyɛ saa. Na me ti ate nisuo. Na meyare, menyɛ aduro, menyɛ treatment. Mese menhu baabi a menkɔ o. Kɔfoɔ no akyi abrɛ me. Specialist abrɛ me, bɛhwɛ me lab. Ante na memfa me lab report ahodoɔ nkyerɛ wo. Mentwe nnuro nyinaa nkyerɛ wo. Menom biribiara mfa baabiara, nkɔ baabiara. Na sɛ wo bɛ have sex in my dream a ka me ni problem ɛna me ma hu sɛ ɛyɛ spiritual thing wo ba me wuo wo ne pɔre na wo yɛ wicked me bra da firi me ka kyerɛ wo up to now wo mu saa me sɛ yɛ yɛ yie da bɛn na sorry koraa ma yɛ yie awie ɛna nam so wo yɛ wicked wo ne pɔre na yɛ wicked pɔre na yiyi me lace ɔntua me ka 600. Ɔse ɔse ɔtua wie a, bosom kɛseɛ wɔ ne kurom wɔ Sirem, ɔde me bɛkɔ hɔ. Ɔmfa me nkɔ hɔ. Na bosom no di asɛm, Nyame nso di asɛm. Moyɛ abonsamfoɔ, mopɛ sɛ mobɛsɛe me life. Woyi wo a woyɛ no wonim ho bi. Woyɛ wicked man, wonyɛ Kristoni baako koraa. M'ani abere papa. Me Kumasi abere sɛ megye wo kasa yi. Wɔn a wɔawura ne hɔ tɔ lɛtikasi na wɔn nim me o. Na mewu nti na mebɛtena megu me ho anim ase saa no. Adɛn? Wokaa sɛ menni mmerɛ wahu anaa wokaa sɛ meboa? Mempɛ wo saa wate? Meyare papa. Mewu a obiara nhu me family obiara nnim wo. Adɛn? Hmm. Yɛnsan kɔ ahoma no so ne yɛhwɛ sɛ baza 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 bɛbɔ so a sɔfo. Hey, may God forbid. Oh, I put it to you. Why you? Yɛkɔ yɛ sɔfo hɔ no. Yɛkɔ yɛ sɔfo hɔ council no. Sɔfo no se. Wo deɛ wo yere awu wɔ right sɛ wo ware. Na me deɛ ade koro a ɛmaa m'awareɛ guiɛ no there is question mark enti yɛ Eno me ba, me ba. Ɛna wo frɛ me Benza, sɛ wo nware me bio. eno me ba nti Adɛn Doris. nti na wobɛfa me kɔ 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 hotel kɔyɛ me saa? Na woka kyerɛ me sɛ yɛmfiri ayi asɔre Agya. na mɛyɛ ne fie ketewa bi ma me nsi bɔba hɔ koraa biom. Agya. Wo na wokaa saa. Benza. Hello. Ɔho sɛnea asɛm no asi akɔ yɛ no, Aunty Doris pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔhyia wo na ɔnyare. Ne nsa nso deɛ ɔnsua sɛ wofaa ne nsa. Ɔpɛ ne ntie me kakra, wadaroma tie me. Mese, mese, Bɛs mete wo nka. Ɔnsua sɛ wofaa wo nsa nwohɔɔ no na ɔbɛka. Mepɔtwɔ. Ɛsɛ. Beza, Enti no, ɔsɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ no, sɛ wohwɛ na wompɛ no bio mu a, seesei dwetire a ɛkuta no nyinaa ɔde ako. Maame yi nnuro egu n'anim, ne lab report ɔyɛ a, da biara pluses, infection no yɛde ma no a, na afei na pluses ɛkɔ soro. Ayɛ sɛ ntontom awew bebree na ɛmultiply. Nnuro biara dɔktafoɔ de bɛma no biara ne ho ntɔ no. Enti ɔde nhyɛ wo sɛ wo na woama no akɔ saa tebea no mu. Saa asɛm a ɔreka, saa asɛm yi a ɔreka sisi ara no, me ne nyɛ adwene dɛ na me ne no ayɛ adwene ɔkyena. Because woara ankasa eka kyerɛ me dɛ adze no yɛ spiritual, wo so sɛ ɔyɛ physical, sisi a meyɛ mo ho dɛn? Sika so a mede ama wo no, sika a mede ama wo ma wode akɔ hospital, woka biribiara na maho sika, ntsi sisi a meyɛ dɛn? Sisi a dɛn na ɔpɛ dɛ meyɛ mo ho? Auntie Doris. Ɛnkɔe. Me ho tɔɔ Ɔnkɔe me. a, na the last time a obisa me sika na mese ɔntwɛn, menya sika bi a mede bɛma no, na menya bi a na ɔyɛ dede saa no. Eh oh no nso dan a ma eyi sister hello. Na wo frɛ me mpo wo tumi bɛ twam ha kɔ Accra wo fa Kumasi akɔ Sister Accra ya wo ebi de yɛ o w'ani ewo ba bɛ onya twa onya nsɛm abotar sɛn. onya abotar abotar no onyi bi nti ɔma asɛm no mpo ɔnka ehu ma mepɛ dɛ meka kyerɛ wo dɛ awon wɔngye ne hospital bills. Ma ɔse w'abɔ ka obiara no Okay, metua sisi a na ka no yɛ eh, Auntie Doris Mepatɔ wɔbɔ kasa. 5000 na mede wɔ bank ne nyinaa mede atiti nkɔe. Ɔse wɔde. Ɔte awo awo ma ɔse sɛ mam na ɔfa ntɛn se motua Nanso me motua. ho tɔɔ me a wo ho me me Ɔse nyae obetua. di a wo Ɔse ka bi Motua ɔba ma no na ɔsɛm de obetua n'asɛm. simple. Medase Beza woyɛ krakye ni. Ɔse ka bi a wabɔ bi Motua ma na obetua. asɛm de n'asɛm akɔ. Okay, medase Beza. M'ani agye nea wayɛ no ho. Nti ka bi a wo deɛ wabɔ bia no Beza se ɔsɔ sɛ wamma wo anka Beza. Hello sister. Ɔbɛni mi tie. Hello. Beza mi tie. Mepɔtɔ wo nɔma yi a biribiara yɛ yie a mɛma woayɛ aware mede bɛfa wo so. Mate. Wobɛtua sika nso a yɛbɛma no. Auntie Doris, sɛ sɛ sika sɛ na wogye Beza? Seesei aka a mabɔ no mese 5000. Okay. Nanso me ho ntɔɔ me. Ɛkyena koraa menni 100 cedis a mɛsan de akɔ another hospital. Nti seesei sika sɛn na yɛnye mfa mma wo? Ɛka a mabɔ no 5000 no na megye. Owie a wawie? Owie a wɔnwie, me ho ntɔɔ me. Ei, enti bɛdi mfeɛ du koraa da bi a wobɛtwe Pastor, Bɛza? kɔsi sɛ ɔbɛfa me na menyare o sister. Wo, wonnye nni sɛ bi a dɔ na wodɔ Bɛza na wompɛ sɛ Bɛza bɛkɔ? Dɔ me se meyare sister. Ok, mate ɛ. Sɔfo ɔbrɛ mu. Ɔba pa, meda wo Finger, ase. finger licking, finger, finger. Ɛɛ, ɛna wɔka Fa, wɔ- fa wowɔ, fa Mama, me hyehyɛ. deɛ me mehunu sɛ asɛm no biribi wɔ hɔ mama wɔpɛ papa no efisɛ deɛ wɔka Ɔde akɔ na no, ɔde akɔ na no. ɛna wɔmɛhwɛ me Wɔde akɔ na no. Wɔma wɔde abɛhyɛ me, Ɛna mefɛ no koraa wɔmfa. wobɛtwam akɔ nkrankra Ɛna wɔtwam akɔ mfam hɔ bio. nkrankra na afei Finger fie na koraa. akyɛ no, Asɛ ase ka ne no. nyinaa koraa nka Ɔse, yɛ yɛde akyekyere fam nipa. wobɛgyam yɛ saa na akɔfo ɔba foforɔ. Ae, Wɔ finger sɛ finger deɛ no. wokɔ akɔfa foforɔ ɛna wɔbɛ finger finger me ɛ, ɛna ade yareɛ bɛtom soɔ. Mama Paulina yɛbrɛ mu Mama Paulina ɛnyɛ ye sɛ ɔne Mama Paulina ɛwɔ sikasɛm bi fa lazy bi ho a ɛndeɛ yɛ wɔne n'adamfo ntam asɛm ɛno deɛ wɔ hɔ wɔbɛtumi ne Nti mama yɛde Auntie Paulina bɛto so sɛ ɔse connection a ɔyɛ maa no apagya. Ae, wahu. Nanso na meka sɛ, sɛ maame yi kɔ a, ɛdi na da bi ɔba pa meka sɛ awadeɛ anim die m'ani nye ho no. Sɛ wokɔdi awadeɛ anim na awadeɛ no kɔ yie a, yɛ ma ɔdeɛ o. Na mmom sɛ awadeɛ no kɔ pagya a, Awurade, ɛde ayɛ wo. Wonkɔdi awadeɛ anim ma barima no mɛfa baa no mfiri yɛ nkɔ Amerika, ɛma nneɛma nkɔyɛ yie nkɔnya ne green card, na wɔnkaa wo da. Akae. Akua Agyemfo Amampene se ebia papa no so ne yere wuiɛ no ɔnyɛ amammerɛ bi nti wobɛfa ɔbaa foforɔ a na saman no na ɛfɛ eyi ne kunu anim ne eyi eyi ne kunu no anim bɛ bɛwo wɔ wo a wo se sɛ ɛno so yɛhwɛ hɔ. Ɛɛ ɔbaa pa wahu deɛ woka no ebi a ɛno nso ebi a ɔno ne kurom no ebi a wɔn amammerɛ bi wɔ hɔnom saa wɔn yɛ a ɛno deɛ ebi a yɛ wɔn ara n'anim. Wahu? Ɛno deɛ, ebia ɔno ara na nim. But deɛ, ɔbaapa, deɛ meka ne sɛ, Awadeɛ wei sei na mama Paulina introduce papa yi maa maame yi no, maame yi mmom de ayasɛ no na ɔpɛ papa no. Na ɔpɛ papa no deɛ akɔsie yi ntira ɛna amena kɔba saa. Nanso da biara meka, mese sɛ wonam na dua da hɔ na apɛ sɛ ohwiri si akyire a, hunu akyire ansa na woahwiri asi hɔnom. Ebia ne sɛ yɛka yɛka nkɔpem sɛ ɛne papa yi, sɛ ɔne wo kɔɔ hotel, sɛ modaeɛ, sɛ ɔde ne nsa na finger finger woɔ, sɛ ɔfee w'ano, sɛ ɔfee wo moma so anaa w'apampam. Ne nyinaa akyi no a yɛde yɛ aba yi no, papa yi koraa wonnim ne busuani biara. Wonnim ne busuani biara. Enti ɔbaa pa ma ne yɛ sumina mu sɛ mo wura ayi ɛɛ ɛ mo wura hotel hɔnom no ɛna kɔbaa sɛ papa no mo mo adeɛ kye yɛ na papa no wasene da kɛtɛ so a ka yi na nka maame nka wo de papa ne fa anaa ka wɔn na akɔka biribi akyerɛ no. Enti yɛwie saa nneɛma no yie na yɛ mmaa mo nyɛ saa akokoduro fon na mo wɔ no ɛsɛ mmaa mmaa wɔ akokoduro bi sɛ sɛnea bɛrima no tie bia wohyia ɔbaa bi a pɔsoɔ bi wɔ wɔ wɔde da baabi a bɛrima to ayi ne n'ayi ne socks duro ɛnso na bɛrima no so tenten te sɛ Goliath na wɔdi n'akyi wɔnsuro hwee ɛna na maa mo akokoduro fo saa ah etu de da bɛrima nam kɔkɔ bi a ɔde wokɔ yi a wɔayɛ te sɛ obi ɔkɔtwerɛ ne ba di wɔ kg enti wosuro papa yi. Wosuro papa yi? Ah. Auntie Paulina, good afternoon. Hello. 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 Good afternoon, Mama Paulina. Hello. Good afternoon. Me pacho, onyɔnko Doris se wokeka bɛza bi de maa no na sɛ sɛ apagya Wokekaa papa yi maa no wiee, woasan firi ne nneɛma, 6 million, wompɛ sɛ wobɛtua. Oh ɛnyɛ nɔkorɛ tie me tie me ɛma meka sɛ tie me wowɔ air o wowɔ air Metie o, tie me metie na o, menkasa nkyerɛ wo. metie o. Ɛndura anwummerɛ ɔfrɛ me sɛ ɔba office ɛna me sɛ ɔmbrɛ menhuu no up to now meda so te office. Na wo de ne ka. Me I don't know what it's about ɛnyɛ me ne no na ɛwɔ asam ɔne ne kunu na ɛwɔ asam nti ɔmo ka ɔmo asam but me si deɛ. Ɔse ɔse wafiri ne nneɛma aha ɔse wokyɛɛ ne bɛza nti wofiri nneɛma 6 million wompɛ sɛ wobɛtua woyɛ ase kɔda ka no firi bɛza hɔ. Ɔboa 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 wotie me yie paa Me wɔyɛ yɛ yɛ regular customer yɛne ne di dwa koraa kyɛ paa but saa na ayi na yɛyɛ na yɛ match yi ara na ɛsan na lockdown baeɛ no ɔnni ha ɔmba office adwene ana ɔbɛba July yi na yɛn nso so yɛnni office nti deɛ ɔbɛka wɔ hɔ bi ɔboa me wɔ office ɔmmra mmɛgye me sika wɔn ba a obi frɛ me a memfa bio. Okay gya Auntie Doris wote ɔse wo koraa woahu bɛn me ɛ bɛn me. Me yare me yare wɔ fie sese koraa no me nni Ɔse sika bɛgye yɛde sika kɔ nti wo deɛ kɔ na Nti kɔgye. mesrɛ ne sɛ ɔnsan de me sika no ma me phone so. Ɛhɛ sisi a wo deɛ kɔ office kɔ office court mpɔn ɔmo wɔ hɔ. Ɛno ante na me baa ha me kɔɔ no office. Na Me mekɔɔ se me ɔse panin hɔ. sisi a bra. Ɔka kyerɛ me sɛ nyɛ ne panin office na me baa yɛ ne Eno office anka ne eno. no. Ɛnti me nkɔ no Tie office. tie tie Ɔnsan de tie. ma me phone so. Tie. Nkɔ no office. Ada wo suro hɔ. Me suro no papa. Ɔse ɔtua sika na ɔde owie ɔde bɛkɔ srem ne kurom bosom hɔ. Dɛn nti na wopɛ sɛ wo sɛ wafiri wo nneɛma na wopɛ sɛ wobɛtua? Mese kuku wɔ ha nti na Mese ɔmbu dɛn kwa. nti na wafiri ne nneɛma na wo nso woankɔgyeɛ? Ɔse ɔde bɛɛma ama me ɔbɛware me nti ɔno na ɔde bɛpam ba nti menkɔgye sika wɔ bɛɛza no hɔ. Ɔntua. Ɛɛ sɛ wo nso wote aseɛ Bɛɛza sɛ. no nso so ɔntua. Ɛna mese mente wontumi nyɛ me saa. Na Wontumi nyɛ w'adamfo saa akyɛ wo bio. bɛɛma awie na wa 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 woayɛ finger Wama no kakra a Malaysia. na wama no lace a Obiara se wobɛgye. ɔntua. Ɛpɛ agya Me wobɛgye. nso mede bank ka. Girls brɛ mu. Ɛɛ asɛm o. Yɛ ana George wɔ he? Yɛ ana me deɛ nɛ ɛɛ yɛn mpanimfoɔ no wɔn mu wɔ amammerɛ bi a agya yɛ kaa yɛ se nɛ deɛ yɛwɔ social media nti amammerɛ o deɛ o yɛntɔ nkyene ɛna ayi yɛn nɛ no. Hwɛ me hu yei yɛ nananom sɛ wo kunu wu a sɛ wo yere wu a yɛwɔ amammerɛ a yɛyɛ ansa na wɔafa ɔbaa o wɔ bɛrima wo yere wu a wɔn bɔ adeɛ bi to w'asene Enti adeɛ no a ɛda w'asene no, sɛ wohunu ɔbaa na sɛ ɔpɛ no a, tam a wokɔɔ ɔbaa no hɔ no a wo ne ne ho kaa no no a, na wate adeɛ no atwene. Wate agu ne so o, womfa ɔbaa no o, wo ne no nyɛ biribiara bio koraa na wate wo ho afiri ne nkyɛn. Ansa na n'akyire yi, sɛ wonya ɔbaa na sɛ ɔpɛ no a, no koraa toa so mmiɛnsa ansa na woahu sɛ wei deɛ me yere nie. Anyɛ saa a, nsunsuansoɔ wɔ hɔ a ɛtumi ba wo soɔ. Na yɛreka yi nyinaa, obi bɛka sɛ, Oh, ɛnɛ deɛ Kristo, Kristo, ɛne nɛ. So ahunu? Ɛwɔ amammerɛ nananom yɛ ansa. Enti saa amammerɛ no, me, me take sure sɛ papa no wanyɛ saa amammerɛ no. Deɛ amammerɛ wɔ Yasante, ebi wɔ baabiara, wanyɛ. ɔbɛfaa maame yi. Ɛna ɔbɛfaa maame yi nso a yɛ a ɔne no te a bɛde no yadeɛ ma nnɛ kokoro ɛyi ɛnnɛ wei mmɔwerɛ yi paa mekɔhunu obi mmɔwerɛ ei mate ne bi mmɔwerɛ ne tentene nam so na wei paa wɔde kura kɔsua kuma yi mu a ɔbɛgye ho gyina so no mmarima no pii adeɛ no penis ɛno na ɛyɛ adwuma no ɛwɔ ɛtɛwɛ ɛɛ. So no, ɛnyɛ mmɔwerɛ na yɛde yɛ adwuma no. Ɛtɛw a ɛwɔ wo n'aduane ne deɛ no penis fa adeɛ no yɛ adeɛ no, na wo de wagyina wo mmɔwerɛ sɛ kuha ɛna ade kɔ akɔsɔ ɛtɛw ɛyi mu ahoɔden no wae sɛ meka sɛ wakiisi no ara ma mo nyinaa moayɛ brɛkɛtɛɛ mo anum totoɔ koraa tumi noa kosua ɛbɛyɛ dɛn na adeɛ no wonyaa mu ne mo ntetee ɛnti confuse no papa no ɔnte ɔkwan ho sɛ ɔgye to mu watete adeɛ no ɛnti. Ɛna wo din. Pakyɛw mede akua bema. Awia yi. Awia yi deɛ bɔkɔɔ ante. Yo ayi obi haa me dan. Ayi ayi deɛ gye sɛ kɔ US o wanhwɛ obi kɔ Supreme Court ɔbɛpɛ recount sisi a ayi ayi wɔ US yɛnkɔ. Samia bɛhaa me dan. Ɔne Same. Mepakyɛw ɔte me. Kyɛ sɛ ɔyɛ fiewura. Meyɛ fiewura na Same ne haa me dan. Ɛna ɔreba foforɔ no, meka kyerɛɛ no sɛ mempɛ afukubɔ, afei nso mempɛ dede because adwuma no a meyɛ no, mekɔ anɔpa a, gye sɛ anɔpa na meba fie ba bɛda. Enti ɔpenee so na ɔgyee dan no. Ante mpakyɛw ɔreba dan no mu, ɔne nnipa du na ɛbaa dan no mu. Meka a, na abarimaa yi didi m'atɛm. Watena fie hɔ mfeɛ mmienu ne fa. Na me mehyɛ adwaeɛ redwale a, wobɛhu sɛ wɔn awura adwaeɛ hɔ. Woka a. Ɛyɛ nwanwa, nnipa du no. Ah, nnipa no du no bi. Mmarima anaa mmaa? Mmarima, mmarima, mmaa deɛ, wɔn rekɔ ba. Bi ɛ sɛ wɔn rekɔ baanu, wokɔka a, na wɔbɛbo wo. Eti hɔ ara na mefrɛ na meka kyerɛ no sɛ, Same, asetena a na meteɛ no, mentumi nti, me mɛpɛ wo sika nkaeɛ na mede ama wo. Mekaeɛ, wɔpenee so. Afei dede, ohuu sɛ mabɛwura dan mu a, na mesɛ mese matu no nti, na ɛneɛ anwum yi na ɔde asi so, na boys no wɔn nso reto bi. Nti teacher bi wɔ hɔnom na mebɔɔ no amaneɛ sɛ, Teacher, Same, ɛkwan a wɔde me refa so ni, na ama onua aba abɛwura adwaeɛ hɔ aba abɛhwɛ me ho mprenu. Nti teacher no anka hwee. Teacher no nso mma mmienu abɛka ho wɔ fie hɔ bi, ante seesei a merekasa yi, wɔn haa ne dan. Enti mehwɛ sɛdeɛ na ɛrekɔ no a, me nso me nko ara me ne nkwadaa no na ɛteɛ a, nkwadaa no nso wɔ sukuu mu. Ɛna mekɔbɔɔ Kɔkɔben polisifoɔ no amanneɛ sɛ kwan sei na Same de tikya ne ne mma de me nam so wɔ fie hɔ. Wɔn baa sɛ wɔbɛte no wɔn nne. Asɛm a tikya no bɛka ne sɛ, menkɔbɔ lɛtɛ ɛkyerɛ sɛ obi tena wo fie a ma ɔnyɛ dede. Mmra. Nti polisini no ka kyerɛɛ no sɛ ɛnneɛ ɔno ankasa bɛkɔ akɔbɔ lɛtɛ no de ama no. Deɛ polisini no kaeɛ no koraa deɛ, ampusu wɔn koraa. Nti ɛhɔ ara na mekɔyɛɛ case ɛna wɔn ba bɛfaa Same no. Bɛfaa Same no ɛna tikya no adi akyire bi. Nti tikya no di akyire nti ɛhɔ ara na ayi polisifoɔ no kaeɛ sɛ ɛnneɛ mempɛ ne sika na memfa ma. Nti saa tam so na mebɛɛ register ɔkɔ nursing training nti na ɔregister na ɛwɔ sɛ mepɛ sika kɔtua akwadaa no school fees no de ma no. Enti metuaa sika no wieeɛ no, ɛnna wɔsan maa me foforɔ. Ɛnna mefrɛɛ Samene sɛ ɔnnye ne sika. Wannye ne sika a, tikya no se wabɛtena fie hɔ mfeɛ mmienu ne fa, gye sɛ metua sika no nyinaa de ma no ansa na wama abarimaa no atu fie hɔ. Ɛnna mese daabi, me nso barima biara nka me ho na mede kɔɔ rent control. Mede kɔɔ rent control na rent control foɔ no bisaa no sɛ tikya no nso kɔɔ bi. Na wɔbisaa Samene sɛ, Same, ɛɛ efie no a wote mu no, emu dwo? Wɔse monyo. Ɛnna wɔse ɛnneɛ maame yi Ontumi ne wo ntena. Eti nea na ɛsɛ sɛ mensese ne sika 2 weeks na memfa ma no, na ɛsɛ sika no nso kuta me. Ɛhɔ ara na mede sika no de maa tikya no sɛ ɛnye. Ma ɛhɔ ara ayi rent control foɔ no anim na tikya no bɔɔ m'asom. Ɛna rent control foɔ no ka yɛn sɛ bɛrima bi anka me ho nti nea memfa nkɔ police station. Nti mede kɔɔ Nzongo police station hɔ na memaa yɛbɛkyee tikya no ne Same. Yɛbɛkyerɛ sɛ asɛm no ayi wɔn sɛbi wɔn yɛ sremfoɔ nti no wɔn kasa a mente. Mente kasa no, barima biara nka me ho nso na me ne no akɔ ɛna wɔn hyɛɛ no same no sɛ 3 months, 3 months no so a wɔnfa me dan mma menye ne 1,000 koraa wɔnfa me dan ɛma me ante ɛso 24th no wɔnfa me safoa ma me a wɔse deɛ ɔbɛwu efie hɔ ɛbɛwu hɔ na medi mika na kaa mekɔ ɛyi wei rent control sɛ asɛm sɛ na abɛɛmaa no yɛ dɛn ɛka sɛ deɛ ɔbɛwu efie hɔ bɛyɛ dɛn ɛbɛwu na wɔnfa safoa no nyɛ dɛn Ɛma me nnɛ mfa ma me kyena. Ɛna wɔn se neɛ me mpɛ baabi na me fa nfa na ɛsɛ abɛɛmaa no bɛku me ɛne sɛ ante mede abɛda ama mo adaworo no. Eno sa sami sami nhyehyɛɛ bɛn agreement eh, bɛn na ɔbɛgye fie wo so woka kyerɛ no sɛ wompɛ dede Mempɛ dede because sɛ mebɛn wompɛ mekɔ afekubɔ mempɛ afekubɔ. Na ɛda no ɛyɛ how many rooms Single ɔbɛgye room. Single room. room na ɛyɛ dɛn na ɔne nipa ten na ɛda mu? Ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Ah menyin na ebia wohaahaa w'ani. Daabi me Woyɛ dɛn hu sɛ nipa ten na ɛda Sɛ single wɔn room? ba fie a nti wɔn wura wɔn ba fie ɔbɛdwale nti wɔn ba a na ɛsɛ me nso no me ne wɔn sɛ wo nka ho woammɛgye dan no bi. Wɔn bɛdware wɔ fie hɔ anaasɛ Ɛhɔ na nipa wɔn ten dwale. no Wɔn Dabi. Dabi wɔn te dan no mu bi. Wɔse wɔne wɔn na ɛyɛ adwuma. Wɔbɛgye dan no so wɔanka saa ankyerɛ me. Na saa single room menim ne kɛse ɛyɛ nipa ten bɛtumi akɔ mu saa Mepakyɛ ae. na Wɔn social distance wɔn bɛyɛ dɛ ayɛ nipa ten wohwɛ a age no yɛ sɛn? Wɔn anyinyini mɛfa sɛ same no koraa from bɛɛ 28 to 40 wɔse wɔn bɔ nkyɛnsee nti no tɛm biara nipa foforɔ deɛ tɛm biara nipa foforɔ wɔ fie hɔ. Dabi nipa nipa foforɔ anaasɛ nipa ten no ɛna wɔn wɔ fie hɔ. Wɔn te fie hɔ wɔn te fie hɔ na ɔte. Na da a ɔhae dan no ɔha ɛdan no de hae no fie sɛn sika sɛn na ɔgye. 25 million. Ti 25 million na nipa ten. Mepatwa ae. Okay na otu aba fie no mu no wohuu wɔn a na ɛka ne ho. Ante mpaatwɔ meka sɛ mehu yɛ a na meboa. Adɛn. Sɛ me mekɔ adwuma a Me ba, mɛfa no sɛ mekɔ anɔpa, meyɛ provision store kakra wɔ kwan no ho nti, na mo nkwadaa no a me nko ara mehwɛ wɔn no nti no, mekɔ anɔpa sei a, gye sɛ anɔpa na mabɛdware na masan akɔ. Nti wobae na kyerɛ sɛ nnipa ten no nyinaa ba? Haa, na ɛsɛ wɔn nyinaa wɔ fie hɔ. Na ɛyɛ dɛn na baako bɛpue so wɔ adwaeɛ? Me, mewura adwaeɛ hɔ ara na obe, obɛpue me, ɔbɔ wura adwaeɛ hɔ. Saa tam na yɛse ayi, baa, ayi, ɔno Same no se me, ɛɛ, me ma, ɔne ma da ama me. Eh, hɛ, 1 million. Ɔsan sa wa kyerɛ nkurɔfoɔ no. Ware wo anaa? No, ns, ɔmo nsɛm no deɛ ante meka sɛ Atene. mekɔ so a, ɛnyɛ easy koraa ama me de bi koraa kɔɔ ɔhemaa fie koraa nyɛ easy. Mese ware o. Daabi, ah. Nti yɛ dɛn na ɔkɔ sɛɛ wo kyerɛ wɔn sɛ ware o? Nti nurse onua no so mebɔ mefiri eh, mebɛdwale a na onua no so bɔ wura dwa hɔ. First one koraa mekaeɛ no, boy no amfiri me koraa nti deɛ ɛtɔ so mmienu ɛna me repeat sɛ ah, Ah, bɛrima wamfiri wo sɛ sɛn? Wamfi sɛ mekaka kyerɛ sɛ wo nua no abɔ awura adwae abɛhwɛ me ho. Ɛyɛ sɛ meka kyerɛ sɛ mo mo mfiri fie ha. Eti wo nua no abɔ awura adwae abɛhwɛ me ho. Mebisa no so ɔbɛdwonsɔ wɔ abere nwonsɔ adwae toilet so na yɛdwonsɔ. Eti ne mpire no so a mesan bɛdwa na abɛma no san bɔ wura adwae hɔ. Ɛna owura adwae a wontum. Mepaakyɛw ɛyɛ ɛyi gate no aho wo wura mu sei no. Wo wura wo wura mu na ɛsɛ wakɔ gyina akyire mepaakyɛw mepaakyɛw ae. Right sese wohwɛ mu a 25 million no nyina na wopɛ sɛ wode ma no Samina anaa se gye sɛ. sɛ mede 25 million no ma no a Watena mu mfie sɛn? Watena mu two aka aka na two and half. Nti sɛn na ɛwɔ sɛ wode ma no? Ma balance no ayi aka ayi 60 pesos na 11 million ma balance Wode ama no? Mepaakyɛw a ma balance Ɛnso ɔso ma wɔ na ntu. anye eti ɛwɔ rate control foɔ no hɔ. Nti ɔnkɔgye no mfiri wo dan mu. Na sing ɛnɛ koraa sɛ wode obi kɔ hotel koraa ɛbɛkyɛ nipa dodoɔ a ɛwɔ sɛ wode wɔn wura mu o. Na sɛ obi de ne dan ama wo single room nipa mako mako ten adɛn ɛnyɛ wo yere ɛnyɛ wo mma na ɛyɛ ayɔnkofoɔ mm right momfa same nto so na yɛhwɛ na ɛm sɛ wɔmfa n'ahoma no ɛwɔ sɛ wɔtu ɛwɔ sɛ wɔtu. Mm, na sika deɛ ɛfɛ nanso wode dan. Yɛnte ha na maame bi bɛka kyerɛ sɛ dɔkta bi wɔ ne fie sɛ nyankoma de a dɔkta ni hɔ a. Nyankoma de a dɔkta mua ɔyɛ no emu ɔya eti fie wurafoɔ bi hunu Afei tu a ɔse me ntu tu a ɔse me ntu afei ɔse me me tu kura me ma obi anye wo dan ne da na wate ahaba ato hɔ. Ɛnɛ yi ɛnɛ ɛnɛ na ɛwɔ hɔ yi yɛhwɛ ekuo bi emu ebi mu dwondwɔn. Nipa no bɛtena wo fie na ɔsan dwo anadwo kuo. Ɛduru anadwo a na ɔkɔ meeting. Wodwo anadwo kuo na ɔha fie wura. Ebinom tumi yɛ ayɛ nnuro na yɛgye fie wura fie. Okay, Adwoa Sami aba so. Hello, good afternoon, Sami. Esi dan. Hello, good afternoon, Sami. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, mommy. Na mpom te sɛ. Nyame adom na afɛ. Wo fie wura wɔ ha o. Wɔse waba ha ne dan. Wɔnim sɛ wo nkoa na aba afei wo baeɛ a mmarima mako mako du ɛna single room mo dam. Mama, na mpacho. Hmm, na single room single ɔsɛ single tie dan no ɔsɛ ɔbɛgye single room wo nkoa na abɛda mu wobaa nipa mako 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 edu. Ah, ɛnna ebia ebia ɛnyɛ me me dan no ebia ɛbɛyɛ nipa foforɔ asɛm na ɔka. Ah, na ɛnyɛ sɛ bi ne ɛne ne kasa yi. Because me me ne me ba ketewa 3 years na ɛte. Menim du no a ɔka, menim ɔbo no a ɔka Na ma. wo mmarima no bi ba fie hɔ kɔbɔ wura fie wura dwaeɛ berɛ a wodwaeɛ. Mpacho, ɛnna gye sɛ mo ba ha na mo ama aba abɛhwɛ because sɛ phone no so sɛ sɛ ɛka deɛ ɔnhwɛ a. Dabi dabi tobo tobo na masɛm a mebisa wo. Ɔno na ɛyɛ fie wura ɛna ɔso woabɛgye dan wɔ ne nsam. Owuiɛ no, wɔbɛka kyerɛ wo sɛ nnipa du na wahu sɛ wo ne wɔn na ɛda, nti n'ani nnye ho. Afei wɔde wo balance 11 million ma wo, wo sɛ neɛ wobɛtu paa deɛ obi bɛwu wɔ fie hɔ. Pastor Mama, ɛnyɛ saa na ɛte. Ɛte sɛn? Sɛn na ɛte? Ma, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, mebɛgye dan no foyɛ te sɛ deɛ na wɔka no. Na meba no, na me ne me ba ne me yere na ɛbaeɛ. Nti emu hɔ ara na ɔbaa no dwane gyaa me. Na ayɛ sɛ metwa ɔbaa no firi m'akyi ɛna ɛbɛgye dan. Nti two weeks na ɛbɛpɛ na ɔbaa no dwane gyaa me. Na sɛ abusuafoɔ no akɔyɛ sɛ ebinom sɛ maku me ba ne me yere na ɛsi. Ɛna ɛdede saa na mekɔhu ɔbaa no. Nti mekɔhu ɔbaa no na ɔbaa no sɛ okay, aware no wontumi biom nti ɛɛ baabi a ɔte nso ɔne n'adamfoɔ na ɛte nti wontumi nhwɛ me ba no. Nti sɛ mayɛ ready deɛ a ɔde me ba no bɛma me. Ɛna ɔse okay ɛnyɛ hwee, ɛnde sɛ wiase deɛ me koraa mpo me ne me maame mu antena anyini saa nti me ba no afe ne one ɛɛ one and half year no deɛ me ara mɛyɛ mɛhwɛ no. Nti emu hɔ ara na me ba no me ne me ba te. Nti emu hɔ na ɛsɛ pekyi hɔ no a na yɛwɔ no na ɛyɛ me ne me nua mmienu ɛka me bra baako ɛna na yɛwɔ dɔkɔpem. Nti ɛbaa sɛ Ɛbɛbɛha dan wei no, ankyɛ na efie hɔ no, efiewura no bɛgye dan no. Na sɛ dan no deɛ, ɛwɔ sɛ obiara yɛ dɛ, obi a ɔwɔ fie obiara, ɛwɔ sɛ obiara tu. Nti wɔto me ni a, wɔnhu obi a wɔbɛyɛ dɛ, wɔbɛkɔ no hɔ, gye sɛ me ara. Nti tam no a wɔn nso ba no, na ayɛ sɛ ɔbaa no nso kɔ, na akɔka me, me ne me ba, the one and half year no na na ɛte. Ɛna me so, okay, sɛ saa deɛ, me koraa mpo, dede no a wɔba no, sɛ meka, sɛ meka sɛ sɛ wɔfrɛ me koraa mpo ansa na wɔba a, na meboa. Me me bɛda asɔre ama ntutu me bɛda asɔre na ɛso mo yɛ dɛ ɔmo wɔ dɛm hɔ na me so okay ɛnde yɛ ma adenkyerɛ na ade a na ɛho kwan a yɛbɛfa so nti ade kyerɛ no bibi sɛ ɔmo ɔmo so ɛyɛ no na efiri wɔ na ayɛ dɛ atu ɔmo na ɔmo srɛ me a ɔmo tena me nkyɛn bɛyɛ 4 days ana 5 days bi na ayɛ sɛ obiara pɛ ne baabi ayɛ dɛ afa ɔmo so yɛ mate na sɛ nyinaa yɛ bɔdwe sɛ ɛka efiri wɔ no ne ba bɔɔ bi yɛfrɛ no yima na nyinaa na na yɛ dɛ yɛdi agorɔ. Ɛna ɛkɔbaa saa. Nti ɛbaa saa no, boys no koraa mpo, wɔn antena me dan mu hɔ koraa mpo ndi 2 months koraa mpo na ɔpaa wɔn nyinaa san dɛn. Sammy, na boys no yɛ eh, dodoɔ sɛn? Mpakyɛ na ɛyɛ me ne me nua a wɔdi m'akyi mmienu. Me se, na wɔn yɛ dodoɔ sɛn na ɛbɛkaa? Mpakyɛ na ɛyɛ four sɛ five. Na ɛyɛ Woka four. kyerɛ wo Na me fiewura nim sɛ ɔde dan ama wo, ɛna wo nso ahɔhoɔ aforo mu. Woka kyerɛ fiewura sɛ, Fiewura, wei deɛ ahokyerɛ na aba o, me nuanom koraa menni baabi a wɔfiri, wɔba koraa wɔamfrɛ me. Nti sɛ wohu me nuanom ɛnan bi wɔ ha a. Me comforte no but na wɔnte aseɛ. Ɛna mekaa sɛ oh okay sɛ saa deɛ ɛnneɛ boys no nkɔ. Nti ɛma mefaa saa no soma mpo dɛ ɛpam boys no. Asɛm a yɛka one year atwam one year o. Atwam bɛyɛ one year koraa mpo ɛkɔ 2 years ni. Sɛ mebɛgye dan no foforɔ sɛ dan no koraa mpo metee sɛ wɔse Bɛɛ matena mu 2 years, ɛkɔ kakra na ɛkɔ two and half. Boys no ɔmo kɔɛ boro bɛyɛ one year ni. Ok sese nea akɔyɛ no ɔno na di ne fie wahu ɔde ne fie ɔso ɔntumi ne wo ntena ɛna asɛm akɔ rent control wo ka aka no ɛda hɔ kɔ na fa na tu asomdwie mu na ntumi ma sɛ wosɛ mɛtu deɛ a gye sɛ obi bɛwu. Hwan na ɛkaa saa? Wo fie wura. Ɛwɔ sɛ ɔkɔ so. Me fie wura no, mebu no paa. Though me maame nni ha, but mefa no sɛ me maame prɛko pɛ. Wobisa no a, bisa sɛ mefrɛ no sɛn. Mefrɛ no ma. Menkasa ntia no da. Okay, busa no ɛ, ɔwɔ ha. Sami busa no, busa no. Mamfa so, da bɛn na mekaa saa asɛm no kyerɛɛ wo sɛ. Yaw ada no a baako mekɔɔ bi kwan so baeɛ no, wo baa yi ma wobɛka kyerɛɛ yɛ sɛ, na anim sɛ menim. Ɛkwan, mempa so meba. Wo sɛ wokɔ kwan so wɔ he? Mekɔfaa wɔma no baeɛ no, woka kyerɛɛ yɛ sɛ wo nti na light no adum deɛ a, ɛda no wontumi nnɛ, ɛntumi nkyena, na deɛ ɛbɛsi bɛsi. Woyɛ anwenani, enti deɛ ɛbɛsi bɛsi. Mama, na wo na na wo ba na ɛka kyerɛ wo anaasɛ Na meka mewɔ kyerɛ hɔ, wo ni? tam a worekasa no, na me, na mewɔ fie. Ɛne sɛ woyɛɛ no sɔɔ so Mama, sɛ mama, ɛdan no mama, yɛ wo dea. mama, nneɛma bi wɔ hɔ Mese a, fa me ɛ, dan ɛwɔ ma so. me. Wo Ɛ, time aso. mama ɛ, Wo mama ɛ. time aso nti fa me dan ma me. Mentumi ne wo ntena. Tu kɔtena wo papa no fie. Mentumi ne wo ntena. Ne Clement dede no, mentumi ne wo ntena. Rent control fɔ se, fa me dan ma me. Mese, mempɛ sɛ tikya bɛbo me biom. Me deɛ bosea, obiara nim sɛ bosea na mede bɛtwa me ho. Enti fa me dan ma me, Sane. Mese na mewɔ hɔ. Tama wokasa na wonim sɛ maba. Ɛnsɛ bɛyɛ no nti na. Nti na mema wo mmuaeɛ no. Mese fa me dan no. Sami, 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 eh, madam ɛyɛ. Wonim, tie, tie, tie. Sami, ɔno na asi ne dan no. Ɔyɛ single parent ɛna wasi ne dan. Ɛna ɔde dan no ama wo. Ɔse sisi a ɔhwɛ nneyɛɛ a ɛkɔ so ɛwɔ mo ntam a, ɔntumi ne wo ntena. Wo sika nkaeɛ no ɛwɔ. Ahaa, enti mesrɛ wo, ɛnɛ yi a bɔ mmɔden na kɔgye sika no wɔ rent control na tu. Mese, woakyiri wo nya dan, wobɛnya dan. Ima, ɔmo, ɔmo dii kan maa wo three months. Tie, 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 tie. Ɔmo dii nkan maa wo three months sɛ pɛ dan no bi. Ɛna wo bɔ mpa sɛ wo nkɔ. Ima, tie, ɛdan no, tie, ɛni wɔ o. Maximum a wɔbɛtumi de ama wo ɛyɛ bosome mmiɛnsa. Aso apa ho, wo sika nkaeɛ nso woatua, ɛda rent control. Ɛntwe no tentenenten, ɛnɛ wopɛ dan koraa wobɛnya bi. Yɛ w'adwene sɛ woretu. Mese wobɛtu. Ɔnso ntumi ne wo ntena. Tie. Mɛmɛ na. Mese nea nhyɛ aseɛ hwehwɛ. Hyɛ aseɛ hwehwɛ no nnɛ ne kyena yi a. Yɛn yɛbɛhwɛ sɛ rent control aba mu nyinaa nea woyɛ na woyɛ. Mese yɛmma wo yɛmma wo. Wo deɛ yɛn yɛsrɛ. Ɛnkɔ ara bosome yi awieɛ na wayi wo nneɛma. Rent control ma bosome mmiɛnsa apa ho. Yɛn yɛ srɛ fiewura sɛ ɛnkɔsi November awieɛ no fa hwehwɛ dan na tu. Na sɛ du na nso wontu a ɛneɛ force eviction. Tie me brɔf mese force eviction ɛneɛ yɛn yɛbɛhwɛ sɛ wɔbɛtu wo force. Yɛne wo aka, rent control ne wo aka, yɛama wo bosome mmiɛnsa, apa wo sɛ kyenkyene a menkɔ. Meanwhile, montumi ntra asomdwoeɛ mu. Montra na yei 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 na afei baako tam biribi a na ɔde abɔ ne yɔnko na wapira. Yɛse yɛsrɛ maame yi sɛ ɛwom sɛ mma a wɔde maa wo no apa hɔ Nti yɛsrɛ bosome yɛ ɔpanin fa fa phone wo nkɔ hae dan wɔ maame hɔ fa phone ne ma same same na akɔ hae ne dan same na yɛ tenant ɛwɔ maame fie hɔ mempɛ third party asɛm bi awo ɔpanin fa phone ne ma same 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 na yɛ tenant ɛwɔ fie hɔ ɛnyɛ wo fa phone ne ma same nti yɛasrɛ ma no. Ɔpanin, tie me. Mese, mese, wokasa nkasa, ɛneɛ false eviction bɛba. Yɛbɛhwɛ sɛ wobɛtu anaa wontu a. Yɛbɛhwɛ. Yɛsrɛ ma no akɔsi November. Mese, mese, rent control aba mu. Woayɛ w'adwene sɛ tu ara na woretu, na wohaw ɔbaa saa. Adɛn? Ɔsɛ wo na di ne fie. Gye wo sika kɔ, mentumi. Aban asɛm ma yɛama bosome mmiɛnsa apa ho sɛ kyɛnkyerɛ a menkɔ. Adɛn? Dan no wo dea. Ma no ntu. Ma no ntu na ɔnkɔpɛ dan foforɔ, baabi a n'asom bɛdwo no na ɛde asomdwoeɛ aba. Wei nyɛ asɛm bi a yɛbɛtwe no tenten nkosi. Mama, yɛsɛ bosome yi awieeɛ, fa ma no na ɛduru hɔ na wɔntu a, force eviction, ɔbɛtu. Hello, 0322 494 771. Hello. Hello. Antena. Na ti sɛ. Adom o, wo din. Ah, wei yɛ wo ba Oyibo na ɛfrɛ ni. Oyibo yɛn kɔ. Oh, me maame sɛ sɛ ɔnhwehwɛ me koraa bio mu o. Oyibo kafra. Kafra, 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 kafra yɛn kɔ. Fa kyɛ me. Maame mama ba so ne adwuma pa a mo di ma Ghana ne Asante region. Zit Taxi driver a ɔmo tie wo wɔ kurom ha papapapapapa. Na me kyia me MP, incoming MP, Asɛnso Boakye Bantama. Na ɔbaa no a ɔbɛtraa hɔ no, first case no, me deɛ me gyidi sɛ bɛɛma no ɔde ne dɔ awura ne mu ara ma Na ɔbaa panyin wei na wo na wote hɔ na obi tumi to obi ma wo na wokɔ hɔ na ka ɛyɛ eyi a aka nipa na ɔde ɔbaa ne ma wo bɛrima ne ma wo no wobɛkae no wɔn sɛ ɛnyɛ yie ni deɛ na ama ada akɔda bi mu wɔ studio hɔ anaa anaa money post na akyi no na yɛsrɛ Bɛrima no, dan deɛ ahokyerɛ wɔ hɔ, ɛwɔ sɛ na ɔbɛka kyerɛ fiewura, oh fiewura, sɛdeɛ ɛyɛ nnipa four na ɛwɔ dan mu, ɔno nti na me fiewura deɛ mendi ne ho agorɔ, agya koropɔ, ɔyɛ good. Saa na Meda ase. ɔsɛ no bi nso si a ka mepɛ paa. Bɛma Jane Jane se dan na fa to dan ma no. Jane Jane se wei deɛ kɔ o kɔ rent control kɔgye sika na kɔ wontumi ne ne ntwa ɔna de mfie ɔse metumi ɔse menkɔ ah ɛna menya bi menkɔ lase lase saa Gift Akua Nyarko ɔse aba nipa mako mako du ahyɛsɛ ɔsɛ wo nko afei deɛ mewɔ hɔ na me nuanom bi bae na ɔma nkra me na anansesɛm sei hello. Pakyɛ wo din? Sɛ wobɛkasa a, dwene nea ɛbɛba a ebia ne tirim sɛ yɛnka kɔsi fa to ɔyere pa no tiri na hwɛ mmaa hwɛ mmaa yie ɔmo ɔbaa na noa nwa mo ma wo pɔt baako na wo sɛ ɔno na ɛsi yie sɛ ɔnyɛ aboterɛ wɔ agyapadeɛ ho mo na mo yɛ na ɛdi asɛm yi ɛna me dɛ ma me nkɔ na ɔmo nsa bi. Yɛasi kasa sɛ sɛ ah akoa yi wohu ahi ohia ni stubborn pɛɛ ni wo mu ni dan wo so mmrɛ wo ase ma efie wura nhu mmɔbɔ Evelyn Owusu Ansah wɔse ah deɛ meka no deɛ ɛno ara no no tu ara na ɛwɔ sɛ otu hello Agya mpakyɛ wo din me tie o. Mekasa firi Pampano dwom. Ok yɛtie. Pampano dwom fo tie wo dodo. Yɛda wɔn ase. Maame mo ase. Anti na maame na odi kan bɛka de case no. Anti na maame na ɔna asɛm no gyigyi yie. Sɛdeɛ mesi hwɛ no no papa no hwɛ aware. Aware ɛno na ama yare aba mu a ɔntumi nka hwee no. Sika aware nso ɔnti nti na ɔmfa dan no ma no na. Okay. Kwabena Nkyere Darko ɔsɛ me me nka bra o bla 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 same tu why fa ne da ma no bla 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 hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, Mpacho Odin. Mpacho efrɛ me Seidu. Okay, Seidu yɛ ti. First case no ho. Mahu bi da. Na mo hwɛ ne nyinaa from physical point of view. Ɛ ɛnyɛ saa. Me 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 hu ne sɛ ɛyɛ beyond physical. Nti mesrɛ mo sɛ mompɛ sɔfo bi a mefa no sɛ ɔyɛ true man of God na momfa maame no mma no ne ɔnhwɛ hwɛ because mahu bi da. Obi yaree saa na ɔwaree bɛrima no waree ɔbaa no. Wode no kɔ baabi a aka sɛ ɔntua 1 billion koraa bɛrima no bɛtua. Not knowing sɛ sɛɛ bɛɛma no mmom ara na na ɛyɛ ɔbaa no saa. Nti mesrɛ mo first case no monhwɛ na monhwɛ ma no na wei nso bɛɛma no bra sa me eh, maame na ɛne ne dan ɔsi tu a wei ne ntɔkwa tu wai na asomdwie mbra. Medase. Asona bea wei yɛ bea o asona bea yɛ afi adeɛ pɛ na ɔse nkwaseasɛm ne nsɛmhunu sei deɛ adɛn mede me dan no atu na woagye wo sika kɔ a ɔse menkɔ menya bi Mavis Prempeh se dɛn hello. Ah ɔbaa pa naa meda adom te sɛn. Adom kutan bibini kyɛkye. Ɛserɛ so na mbutu a akɔkora mekasa yi. Asante Regional Women's Organizer NPP ɔkyea wo paa. Bibini yɛnkɔ yɛnkɔ yɛnkɔ. Wo program nni agorɔ paa. Yɛnkɔ. Adwumfoɔ ma Nyame nkyea wɔn. Kakra a meka ne sɛ yɛ maame no wonya aboterɛ because ɔma no wɔne wo anna o wode no kɔ baabiaa wodi fɔ because wɔwɔ ne mu tɔn so wɔne wo anna ɔde ne nsa na de hyɛɛ wase mesua paa sɛ maame a ɔnyɛ 53 years ɛnyɛ ahodɔ bɔne a ah bɛrima no koraa mesu sɛ wo na wode wo nhyɛ ne ma a ɔde ne nsa hyɛɛ wase because wotie bɛrima no kasa mu a sɛ me me tue na me ne wada ma ade ato so ma me ne wo na ada woyɛ Goliath ah Masa, man gya deɛ ɔka ka no na fa atɔ fa kɔ nso wɔn bo wɔn mmoa o. Wɔn kɔm sɛ nea ɛde nso wɔn 50 million ameyɛre na ankɔ a wɔde wɔde wɔn a ah wɔde wodi anka bɛyɛ dɛn. Right, Mavis Prempeh, wɔsesa me koo kɔ tu oo tu. Adɛn na nnipa bi yɛ awudifoɔ saa? Adɛn na nnipa bi tirim wɔ den saa? Obi ma ofie no ayɛ saa. Tu na maame no ho ntɔ no. Ɛɛ, Mama Vee se, yɛnhwɛ na ɔde n'ano aka sɛ biribi bɛsi no. Sɛ maame no ne ho kura ti a, saa me ne ɛbɛkyɛ no. Na ɛno koraa deɛ yɛpagya mu a, yɛnim nea ɛbɛyɛ. Yɛpagya mu a, yɛabɔ krataa so. Akyɛ koraa ne 30th November, wobɛtu force. Hello. Hello, maame. Mpatsɔ wo din. Maame ha o. Mpatsɔ sɛ fufi ni wasa kɔrɛ ma mpɔ. Okay, yɛ tie ɔpɛni. Maame na dan deɛ sɔrɔ na kura ne ho kɔ ɛnwanwa. Maame no kɔ ma grace period. Me na me ha da ɔpaako so. Obi fie. Aka bɛyɛ 2 weeks na dan ka so. Me hu ayɛ so bi foforɔ nso no me hu me dan mu a. Papa gye sika kɔ nso bɛtena mu. Na de ɔti mpo na sɛ ɔde aso aso a 2 months, 3 months na aso kɔ a ɔsɛ nkɔ. Na ɔkɔ adan wɔ paako so. Na ɔhwɛ sɛnea dan tam sɔ esi teɛ. Ɔnkyɛ ne mma nkɔ na mpɛ sɛ pii. Okay, Ernest Erics, na sɛ ɔka sɛ hwɛ wo yere kora gya o gya o na ɛkyerɛ wo suban o, wo yere no adwane na efie wura nwane sɛn? Ɔse tu na fa ndaa ma wo yere adwane ma yɛde ato so sɛ waku wo yere na wo wo nyɛ hu tu na fa ndaa ma me tu bɔkɔɔ Monica Daniela ɔse the then he is a wicked man sɛ ɔyere tumi dwane gyaa wo a na kyerɛ sɛ wo question mark ɛwɔ ho hello. Bawura. Pacho din. Wede wa wo Robert a mekasa fi kotwe nkransa. Eh mamina nyame nhyira mo. Eh pizza boys nso mo bie mo mo ti. Eh mamina eh boy no ɔha ɔwotumi sɛ ɔba ɔha adwene ankasa ankasa ankasa. Wabɛ ha obi dan. Tu wotumi ntu. Ana oni oni block boɔ. Maame na saa o, nansa yi ara ebi a ɔte me hɔ, watena dan no mu 5 months. Maame na ɔntu no, ohu me a na wadɔgye, ohu me a na wadɔgye. One day mankɔ adwuma, me onim sɛ mekɔ adwuma. Opue a me na meni ee, na mese madam, tu. Besia. Obi du baabi a, ɔma ɔma ha dan so, ɔmo de 2.5 ba, ɔmo nim sɛ sɛ dan no yɛagye ne hia abɔ so o. Maame na yɛsrɛ wɔn sɛ asɛm a maame no kae sɛ kyerɛkyerɛ no no, mondi akyire because sɛdeɛ ɔmo yɛ Yɛnyɛ gyam ka wakoma to yam. Eh, Flosit Sunday wɔ se ante na landlord foɔ bi no nso ɔmo yɛ troublesome o. Hwɛ wo de wohu bi ebi yɛ troublesome ankasa ebi nso yɛ na baabi a wobɛnya landlord ɔyɛ no wonnya tenant ɔyɛ baabi a tenant no so yɛ na afei wakɔhyia landlord banza na ɛno nso de asɛm no aba. Hello. Hello aunty na asomdwoe nka mo o. Ɛnka wo so, US bɔkɔɔ deɛ. Ah Awurade adom yɛgu so yɛbɔ mpaeɛ hwɛ deɛ Nyame bɛyɛ yɛn. Um aunty na mpakyɛw me maame no a odi kan na meka kakra na ma asɛ ɔmo yɛ wo dɛ kakra o. Wo pɛ sika bi na ayɛ business na wo nka a maame fisɛ mmaayewa ne ɛyi wo nananom na ɔmo nenam hɔ bebree bɔ ka paa. Yɛkyerɛ ɔmo koraa yɛ ɔmo ho adwuma a yɛmma ɔmo hwee na wodeɛ yɛ single wo kɛkɛ na woapopɔ baabi atena afei na ade bɛyɛ business maame mo baabi so Okay. awe. Oh, confirm. Wo nsa yɛ ha. Comfort Badu se, eh, comfort, comfort. Ɔse nka wo sɛ mema no 2 days. Comfort, wo deɛ yɛafa no sɛ wɔhwehwɛ dan. Eh, wontumi mfa nnaanu. Enti yɛmma no quarter quarter November ending, 30th force eviction. Sɔfo di anim na adwo abɔ nkyɛn mu yɛbɛyi nneɛma no agu. Hello. Nigeria yɛnkɔ yɛnkɔ yɛnkɔ. Ɛnka wo so ɛnka wo so yɛnkɔ. Ntia Dr. Mensah ɛnum sɛ ɔpɛni sɔfo do dɛ Lion Church ba kotu afrɛtia. Maame na ɛɛ deɛ di kan no afa baabi mɛtumi aka sɛ ebia me maame ɔyɛ ɔyɛ Because sɛ ɔde wo nsa ko ara finger nkɔ 50 mi ɛna maame no ebi a tete maame no yie ebi ɔde ne nsa yɛ saa adeɛ no saa no ɔde bɛrima no faa ho wɔ nipa wo nsa nkyɛ bɛ nsa nko ara sɛ ɛfɔ akokora mpo a ebetumi ama yareɛ ayɛ kɛse sei yɛ nna sɛ bi a ɔfɛ kwan papa no fa so gya no bi ɔgye sɛ sika na ɔmo yɛn ti ase na sɛ wɔde wo nsa nko ara ɛyɛ saa adeɛ yi sei na sɛ bi papa no kɔ adum kora nko ɔmo kasa bɛsɛ sɛ ɔmo akɔ na yɛayɛ no nkɔ na maame na hwɛ Obiara a ɔde ntadeɛ bi nso, na yɛkaa no nso a, sɛ obi bɛha wo dan a, kɔ nipa no ase kɔbisa sɛ deɛ nti na ɔtu afiri fie hɔ. So ɔho deɛ no tie? Because ne tie me nua bɛrima nkasa a ɔkan a, maame no ani ammere nti a, na ɛkɔ a me na deal a, wontumi fa saa deɛ no, mɛsia no. Sɛ saa nso tie a, sɛ bi mprɛ aduasa, wiase mu asɛm yɛ de bebree yi, Wante. nya ne tia, ne maame no nya asomdwie, kɔ no sɛ Medase, sɛ de. medase, medase, medase. Eh, mehwɛ, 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 mehwɛ. Eh, Destiny, Destiny se mmarima ketinka baburu nsia a wɔn wɔ fie yɛahwɛ yi a wɔn bɛdi maame ne mpaborɔ. Hello. Sikawa no na meka bi sɛ. Wowɔ so. Serafoɔ no, ɛɛ sɛbesɛbe akɔba no sei no, bɛn na ɛbɛha maame no? Enti ɛbɛsɛesɛe no mo anim yi ara, monhu deɛ mobɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a maame no nso bɛnya asomdwoeɛ, na me, manhu bi da. Ɛmaa maame no koraa sane wui, nti mo adaworoma, mommoa no. Ebi ha adwen. Hello. Na afei kyim no kyim no kyim no kyim no kyim no. Hello. Hello. Ɛnka wo so. Oh, fantastic man. Wei yɛ dalet man. Yɛnkɔ. Mavis meda se. Yere paa, yere sɛ bɛnta. Ɛnyɛ easy, wo deɛ ma me kyerɛ Mister bi, Anwona Pantry designer, ma me kyerɛ no baabi a obiara. Ɔmaa me na me fie wura a mete ne fie, yɛfrɛ no Ante Safoa. Maame Nyame no mi, ɔdɔ ɔda. ɔda no adi kyerɛ me no, mepɛ sɛ meka kyerɛ wo, maame na ɛkyerɛ kuro yi. Ɔbisaa me sɛ mewɔ ɔba a me ne no te, mese me ne menni bi. Ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ nka ɔba a me ne no te a nka ɔfa dan no ma me. Adɛn a wɔse me wɔde dan no ma ɔbaa bi na twɛdeɛ a wɔne ne mafoɔ bɔɔ fie no abusua no mu bi no nti ɔno no wɔkasa dan a wɔyere a ɔmfa ma wo. Enti maame na aberante no me na madi ne ho yaw. Medi ho yaw papaapa sɛ sɛ obi mma baabi ntena na ɔde nipa aboa no ma ɔsɛ ɔbɔ no amaneɛ. Wote aseɛ? Me me sei, sɛ obi bɛba me nkyɛn a, mɛbɔ no so amaneɛ sɛ ebia me nua bi anaa m'adamfo bi wɔ ha na ɔkɔ hɔ, ɔbɛtu kwan. Me mebɔ me so amaneɛ, mefa asie na mefa nsie no. Enti wotumi nkɔka sɛ ɛna me nua bi na yɛtu yɛtu no a, efie no ɛyɛ wo fie. Ɛyɛ wo fie na woagye ahɔhoɔ. Wode ɛnyɛ no wadi nkwalasɛm, wadi nkwalasɛm papapapapa na mede m'ano sie koraa no. Wotie bɛ yɛ maame baako no nso a, nka ɔbɛyɛ yei deɛ, meyɛ sure sɛ wanya ne menopause. Okay. Medase fantastic. Hello. Hello. Yeah, hello. Pacho Udin. Ah, Pacho Kwadwo Poku Ato Nsuma. Afa Kwadwo yetie. Ah, Ato Nsuma kɛse ambaboafoɔ wɔn ne mmabaa no mu tie mu paa sisi ɛkyan mo. Ɔfa me dɔ o. Sɔfo Basere, ɔfa wokyia bebree mɛda gya o. Wokyia sisi a wokyia yɛ anum atɔ nkokori. Yɛnkɔ ɛ. Yɛsɛ na ɔma mi sika no na yɛ yɛ maame no nso wonya no yi na ɔmfa nkɔsa na ɔyɛ adeɛ na biribiara tutu twa. Bɛtua da da ase so adeɛ. Ɔfa kɔdwo yɛ da ase. Uh, hello. Hello. Ẹja. Ọfa bobie ni o. Ọfa bobie yẹn kọ. Okay. Sáà mbẹ sẹ mbusa maa mi sẹ. Ɔne papa nkɔta yɛ no. Awurade ni bɛ sie ne wɔn nkyɛn pie so ana. Ɛ ɔsɛ ɔne nana. Ɔne nana ɔne nana. Papa no ɔsɛ papa de ne nsa awobɔ no. Ɛna mi busa ne sɛ. Na ɛno nso gye sɛ wohyɛ pie tɔ ansa ne ɛde nsa wɔ. Wo deɛ mebusa wo ankasa. Ɛna woda hɔ. Ɛna obi de ne nsa adi agya de ayɛ dɛ ɛde ama wo. Eti wɔn na ama ho kwan ma papa no yɛ dɛ ɛyɛ nsa no ɔma no nyinaa. Ɔsi wɔ ahu wɔ ahu. Ɛna ɔkura ne ɛka ɔmo afu. Sɛ no wɔn pɛ sika hunu na wɔn gye papa no. Ɛyɛ mi gya papapapapapa. Ah ɛnyɛ sika hunu. Ah wɔn so ɔyare sɛ ɔda nnuro so. Dabi dabi ɔbɛkɔdwo wɔda nnuro so nnuro nso nyinaa wɔ ha. Receipt yi nyina wɔ ha, nnuro nyina wɔ ha. Fa wowɔ na nti yɛ wowɔ agya yi. Ɛɛ yɛ a mo nfa mo nsa nyɛ. Nsa wobɛhu sɛ na afa mfutuo bi infection bi wɔ hɔ na woahunu. Wahu. Ɛɛ covid baa yɛ ni ahyɛ aseɛ ne yɛde hand sanitizer ɛfefɛɛfɛ yɛn nsa. Ɛɛ wode nsa ahoro do na wapira ɔbaa no. Yɛ nfa nsa nyɛ. Nyame bɔɔ yɛ wankyerɛ nsa. Wa ɔse nsa yɛmfa nkyerɛkyerɛ kwan wanka sɛ yɛmfa nyɛ adwuma no. Hello. Na yɛse kɔtɔkorɔ ne sika ne ɛde dɔm. Pakyɛ ode. Papa na wadawoma wei kita mi wɔdɔ afudu kue. Okay. Na maame asɛm deɛ no comment. Ɛyɛ akɔyɛ sɛ ayɛ anadwo ma n'asɛm o. Wei de aberanteɛ ɛka ɔbɛbɔ sɛ ɔde kɔdum koraa nka bɛfa sɛ ntamfatɔ bɛba so. Na Mmom woante dɛ mmom na wo ba no bɔ saa to yi. Na wɔn na sɛ wo do nsa yɛ a wonte dɛ. Kɔ busa hwɛ so wante dɛ a. Ante na dɛbi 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 dɛbi. Ah wonte dɛ. Ɛna deɛ wonya yɛ wo wonya firi mu na ɛnyɛ bɛrima no. Ɔte sɛ maame no so ɔhwɛ sika bi a megye die sɛ wɔbɛtumi ne papa no aka. Papa nso ɔbɛtua ɔse sika bia ɔbɛtua. Wote ase. Enti ante na mɛsrɛ maame no, ɔka sei a sɛbisɛbi na wama yɛn atiefo no a yɛtie no, na asɛm no hwehwe yɛn aso kakra. Because obi mfa ne nsa nkɔ nkɔyɛ no ma nka sɛ woakɔ akɔnya yare a woda aduro so a wobɔ ka. Ah, na ɛnɛ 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 ade no wɔdii koraa na ɛnɛ nka ɛbɛyɛ dɛn? Na aberanteɛ no sɛ ɔte maame no fie no, mɛsrɛ aberanteɛ no, ɔntu ne ho fo. Esiane sɛ sɛ woakɔhan obi dan na wo term aso, yɛama wo 3 months ama ɛno woatwa awie, na sɛ womfiri hɔ deɛ a na aberante no wayɛ n'adwene sɛ ɔmfiri dan no mu. Sɛ ɔbɛfiri dan no mu a, nka ɔkɔ. Ante na the dates no a wode ama nkwadaa no, ɛdɔɔso dodo. Ɛdɔɔso. At least na nka ɔsɛ ɔtumi ma no bɛyɛ Dabi, wei ɔse, montie papa no, ɔse menyaa dan no bi, wɔboa pa sɛ wɔnyaa bi, nti yɛmma no nawɔtwe mmiɛnsa yi na ɔmfa nhwehwɛ dan. Sɛ ɛno du a, ɔntumi mmɛka asɛm foforɔ biara. Mese ɛno nso yɛ ɛyɛ false eviction. Ne yɛadi kan afefafefa yɛn mmara mu agyegye yɛn nkrataa ne yɛn tumi, yɛtwe nneɛma agu abɔnten a, ne yɛtwe. Ɛho na ama no 2 days yi nneɛma a, he na ɔde bɛkɔ? Wɔ so wɔnyaa bi. Nti momma yɛntwɛn. Wo ne ɔtorofo sɛ mo ɔtorofo ni na wama no adi kan na wadi w'akyi. Wahu? Hello? Maame na good afternoon. Good afternoon. Ɛbɛatwa na mo ho yɛ. Adum kuta yɛ nkɔ. Ayɛ fɛ mi rose mi kasa fi fabi. Okay. Ee maame na maame wɔ fili na ɔto wɔn fili. Daabi wɔn fili koraa. Wɔboa maame na wɔboa wɔn wɔn fili. N'asɛ hɔ. Ɔyɛ nso wɔ fili papa ne ti na wahyɛ dade aba hɔ nom no. Wɔn kan sɛ ne ka wɔn ka nneɛma nko papa na kyɛw no wɔn san kɔ fili de mu wɔ fili bɛzɛ bɛzɛ. Maame nka mo ho bye bye. Adɔfoɔ yɛahwɛ video no awie. Na me deɛ kakra a mɛka ne sɛ, maame yi a nti waba abɛtena TV yi so ne nsɛm a ɔkeka yi nti ɛyɛ ma no. Maame panin sei, watena hɔ, ɛhɛn na mehu yɛ yi anka mmabaawa anaasɛ nkwadaa na ɛwɔ sɛ nyɛ saa adeɛ wei. Anaasɛ mmabaawa mmom na ɛwɔ sɛ obi mpɛ boy anaa ekunu mfɛ ma na wo maame a wanyi aduru sei nti woanware a ɛdɛn na ɛbɛba? Sɛ woanware a, ɛdɛn na ebesi? Woama w'adamfo apɛ kunu ama no. Ɛnnɛ mmerɛ mu, yɛpɛ kunu ma obi. Ɛnnɛ mmerɛ mu, yɛpɛ kunu ma obi. Ɛnnɛ modern Ghana. Ɛnnɛ anibia aba sei. Na wo deɛ sɛ bɛrima biara mpo mma w'akwan mu a, wo deɛ tena ase. Woanyini awie. Nti deɛn ne awareɛ bio? Ɛdeɛn ne awareɛ bio? na wama no at watena ha mu afe nga wawie. Afei na wanya yare a woba abɛka. Afei na wanya yare a woba abɛka. N sɛ finger no ɛnyɛ. Sɛ efi hyɛ nipa no mmɔwerɛ mu a, ɔyɛ na sɛ ka w'ase pɛ, ɛne ɛno ano. Ka ho sɛ yareɛ na woba abɛfa. Enti ebia na ɛyɛ fi bi anaasɛ biribi na na akɔhyɛ ne mmɔwerɛ no mu nti na ɔde yɛeɛ a ama maame anya yareɛ. Na anka maame panin sei deɛ wontena hɔ sɛ obi mfenga wo. A w'ani aduru sɛ nti woanware a ɛdɛn na ɛbɛsi? Mmaa ankasa yɛpere yɛn ho, ebinom pere pere wɔn ho wɔ awareɛ ho dodo. Ebinom apira wɔn ho wɔ awareɛ ho. Ɛntena hɔ sɛ w'adamfo mma wo kunu anaasɛ ɔma wo boy. Bɛrima no aba na ɔbɛse wo pɛ a, fine. Wammɛpɛ wo a, tena wo baabi. Ada woanware a, ɛdɛn na ɛbɛsi? Sɛ woanware a, ɛdɛn na ɛbɛsi? Ɛne aberanteɛ yi nso a, efiewura yi sɛ ɔntu mfiri dan yi mu yi. Me na mede me ho na masi me dan na sɛ tu firi mu a, wei yɛ ntokwa. Ɛyɛ sika ntwetweɛ. Me a meyɛ ɔbaa no o, ɛna masi me dan. Tu firi mu, menhia wɔ mu bio. Ɛno ara ne sɛ woapaake wo nneɛma, woakɔgye ɛɛ wo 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 sika nkaeɛ a aka no, na wode atu na woakɔpɛ dan ahan. Na prɛko ba abɛhan dan, single room, nnipa 10 nko ara na aba abɛtena mu. Adɛn? Na ɔhyew koraa mpo nku mo. Ɔhyew nku mo. Ɛnyɛ ne nnɛ yi a coronavirus ɛkɔ yi a, anka wei ɛbɛnya wɔn. Anka ɛbɛkye wɔn. Ɔse tu, ɔsi kyinkyin atwan, ɛne ɛyi, baako bɛwu. Baako bɛwu deɛ ɛne ɛne sɛn? Baako bɛwu ɛne deɛ ɛne sɛn? Me na mesi me na mesi tu firi mu a, pack your things and leave. Sɛ na ama efiewura bebree no, sɛ wokɔ na wokɔpɛ dan ahan a, wonnya bi no. Woahu paa sɛ dan wei obiara nte mu. Ɛnso ɛnam deɛ obi bɛyɛɛyɛ anaasɛ ɛnam obi so nti no, ɔmfa ɛdan no ɛnyɛ dɛ ɛmma wo, ɛmma han. Esiane sɛ deɛ woahu nti no, ɛna ama efiewurafo bebree mpɛ sɛ wɔde dan bɛma ahan. Ɛnnɛ wobɛtumi akyin saa ara, single room pɛ a wopɛ nti no, wobɛkyin saa ara, wonnya bi. Berɛ a wobɛbrɛ ansa na woanya dan ahan. Because obi wɔ hɔ ɔbɛtena dan no mu a, nneyɛe bi a ɔbɛda no adi nti no, ana efiewura no ɛyɛ den paa sɛ wɔde wɔn dan no bɛma ahan. Enti sɛ woyɛ ababaawa, woyɛ aberanteɛ, na sɛ mesrɛ wo a woretie me a, wokɔ hann dan a, ahobrɛaseɛ because sɛ obiara tumi soa ne dan de kɔ ɛɛ baabi a, anka ɛnneɛ ɛni kɔ ɛɛ anka yɛnkɔ nkɔ yɛnha yɛn ho nkɔ nkɔ hann dan. Na wontumi nha ɛɛ ɛnsɔ wo dan ɛmfa nkɔ baabi nti no, nti na ɛkɔ baabi a ɛkɔ hann dan. Nti mesrɛ mo ada sɛ, sɛ wokɔ akɔ hann dan a, ɛyɛ aboterɛ. Nkɔyɛ heehee, nkɔyɛ gidigidi. Dinn! Na sɛ ɛyi obi nso pɛ dan no bi ahan a, ɔno nso anya bi ahan. Na yɛnya nsi ɛkɔhan dan no a, anisoɔhyeɛ ne nneɛma bɔne a yɛyɛ wɔ dan no mu koraa nti no, a na akɔfa ɛyi nsɛm bebree de aba. Nti mesrɛ mo a, mesrɛ mo sɛ, sɛ wokɔ akɔhan dan a, yɛdi efiewura bi wɔ hɔ a na ɔha adwene, nso nni n'akyi, na ɛɛ wo nso wonyɛ deɛ ɛntene. Aha na mede wo bɛsi. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share. Na afei wode wo comment no nso ayɛ dɛ aba. Sɛbea menya ahoɔden de more videos de abrɛ mo. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.